Numbers TWI Akan. Na Awurade kasa kyerɛ Mose Sinai srɛ so ahyiae ntomadan no mu wɔ Misrim asase so firi akyi afi a etia mmienu no bosome a etia mmienu no da a etia mmienu no da a edi kae no sɛ Mumu Israel for asafu nyinaa ano sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie ehu mmarima nyinaa maako wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ Israel mu obiara a obetumi akɔ ɔsa wo ne Aaron monkae wɔn sɛdeɛ wɔn dɔm tie na abusuakuo biara mu ɔbarima bi mɛka mo ho ɔbarima a wɔyɛ ne mpanin fie otitiri na mmarima a ɔmegyina mo ho no din nie Ruben deɛ ne Segio ba Elisau Simeon deɛ Surisadal ba Silumel Juda deɛ Aminadab ba Nahason Isaka deɛ Sua ba Netanel Sebulon deɛ Helon ba Eliab Joseph manu deɛ Ephraim deɛ Amihud ba Elisama Menasi deɛ Pedasur ba Gamaliel Benjamin deɛ Gideoni ba Abidan Dan deɛ Amisadai ba Ahiesa Asel deɛ Okran ba Pagiel Gad deɛ Digol ba Eliasaf Naphtali deɛ Enan ba Ahira asafo no mu nipa a wɔwɔ din a wɔyɛ wɔn agyanom musuakuo mu mapɔmma ne Israel mpempem so atitrenie na Mose ne Aaron fa mmarima a wɔabobɔ wɔn din yi na wɔhyia asafo no nyinaa boa no some a etia mmienu no da a edi kan na wɔka wɔn toatoasoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfirinhyia aduonu so de rekorɔ maako sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no saa na ɔkan wɔn Sinai srɛ so na Israel abakan Ruben mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako mmarima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔka wɔn ma Ruben abusuakuo no yɛ 46,500 Simeon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie wɔn a wɔka wɔn sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako mmarima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔka wɔn ma Simeon abusuakuo no yɛ 59,300 Gad mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Gad abusuakuo no yɛ 45,650 Yuda mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Yuda abusuakuo no yɛ 74,600 Isaka mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Isaka abusuakuo no yɛ 54,400 Sebulon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Sebulon abusuakuo no yɛ 57,400 Joseph mma Ephraim mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Ephraim abusuakuo no yɛ 40,500 Manase mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a wɔbɛtumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Manase abusuakuo no yɛ 32,200 Benjamin mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ
free one na wadi mfia dionu so dere kro one na obetumi akosa nyina nipa wakan won ma Benjamin abusuakuo no ye mpemaduasa num ne ahanan dan ma wonasefo omusua ne won pani mfie so din dodo free one na wadi mfia dionu so dere kro one na obetumi akosa nyina nipa wakan won ma dan abusuakuo no ye mpemaduasia mienu ne ahanson asama wonasefo omusua ne won pani mfie so din dodo free one na wadi mfia dionu so dere kro one na obetumi akosa nyina nipa wakan won ma asabusuakuo no ye mpemaduanan baako ne ahanum Naftali ma wonasefo omusua ne won pani mfie so din dodo free one na wadi mfia dionu so dere kro one na obetumi akosa nyina nipa wakan won ma Naftali abusuakuo no ye mpemaduonum biensa ne ahanan Jenom ne wana wakan wana Mose ne Aaron ne Israel mapomma no kaneye no marima dumienu a wotuatua won panimfie ano maako no na Israel fomu nipa wakan won nyina sade won panimfie tie wana wadi mfie aduonu ne akire Israel mu obarima biara obetumi akọ osa no nipa wakan won no nyina ye mpem ahansia ne mpensa ne ahanum aduonum na Levi madie sade won ajanom abusuakuo tie no wankan won amfra won na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ Lewi abusuakuo no nkode enkan won nanso mu won dodo anom fra Israelfo na wara fa Lewi ma no sisi adanse etenabea no ne ɛho no manyina ne ade biara ɛka ho no so wona onso atenabea no ne ɛho no manyina na wona onyo ho adwuma na tenabea no ho ara na onkyere won sra banhia se tenabea no retu a Lewifo no na ompa na se orisi tenabea no a Lewifo no na onsie na ohwo a wotwepini no onku no na Israelfo no bon sraban won ara won sraban mu ni won franka ho se won dom hoduo no tie maako na Lewifo no die won mo adanse tenabea no ho sraban hia na Awurade abufo ama Israelfo asafo no so na Lewifo no nkura adanse tenabea no so hwemu na Israelfo no yo sade Awurade hye Mose no nyina Sara na oyoye Numeri timienu na Awurade kasa kyerɛ Mose ne Aaron sɛ Israelfo no nkyere nsraban obiara ono ara ne franka ho ene won panin fie nsɛnkyerɛnnie ehia ntomadan no ntenten so na onkyere nsraban no nhia wona wonkyere nsraban anim fam apuoye ne Juda nsraban franka no ase nipa sɛde won domte ne Yuda ma no safo hempani Aminadab na Hason ne dom a wakan won no mpemaduowotwe nan ne ahansia na wona wonkyere nsraban toa ne so ne Isaka abusuakuo ne Isaka ma safo hempani so aba Nathaniel ne dom a wakan won no mpemaduonum nan ne ahanan Sebulon abusuakuo ne Sebulon ma safo hempani Helon ba Eliab ne dom a wakan won no mpemaduonum son ne ahanan wana wakan won ma Yuda nsraban no nyina ye mpem ha ne mpemaduowotwe nsia ne ahanan sade won dom ahodo no tie won na won tukane Ruben nsraban franka ase nipa ndi anafo fam sade won dom ahodo no tie ne Ruben masafo hempani Sideoba Elisa ne dom a wakan won no mpemaduanan nsia ne ahanum na wona won kyere nsraban to ne so ne Simeon abusuakuo ne Simeon ma safo hempani Sorisadai ba Selumiel ne dom a wakan won no mpemaduonum kron ne ahasa ne Gad abusuakuo ne Gad ma safo hempani Reuel ba Eliasaf ne dom a wakan won mpemaduanan num ne ahansia aduonum wona wakan won ma Ruben saban no nyina ye mpem ha ne mpemaduonum biako ne ahanan aduonum sade won dom ahodo no tie na won na woni so ntuo eno na ahyiaye ntomadan no ne Lewifo nsraban no ntu nni nsraban hodo no ntam
sɛdeɛ wɔkyere nsraban no sara na wɔntuo wɔn nyinaa wɔwɔn dibea sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ Efraim nsraban frankaa ni atɔyɛ fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ ne Efraim ma safo hempani Amihud ba Elisama ne dɔm a wɔkaa wɔn no 40,500 na Manase abusuakuo ntoasoɔ ne Manase mma safo hempani Pedaso ba Gamaliel ne dɔm a wɔkaa wɔn no 32,200 ne Benjamin abusuakuo no ne Benjamin ma safo hempani Gideoni ba Abidan ne dɔm a wɔkaa wɔn no 35,400 wɔn a wɔkaa wɔn ma Efraim sraban no nyinaa yɛ 108 ne nnipa 100 sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ na wɔn na wɔn tɔ so mmiɛnsa ntuo Dan sraban frankaa ni atifi fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ ne Dan ma safo hempani Amisadai ba Ahiesa ne dɔm a wɔkaa wɔn no 62,700 na wɔn a wɔn kyere nsraban toa ne so ne Asa busuakuo ne Asa ma safo hempani Okran ba Pagiel ne dɔm a wɔkaa wɔn no 42,500 ne Naftali abusuakuo ne Naftali ma safo hempani Enan ba Ahira ne dɔm a wɔkaa wɔn no 53,400 wɔn a wɔkaa wɔn ma Dan sraban yɛ 157,600 wɔn na wɔn akyire ntuo sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ Jainom ne Israelfoɔ a wɔkaa wɔn sɛdeɛ wɔn panin fie teɛ nsraban ahodoɔ no mu wɔn a wɔkaa wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ yɛ 6,550 na Lewifoɔ no deɛ wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na Israelfoɔ no yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa Sara na wɔkyere nsraban sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ na saa nso na wɔtuuyɛ wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ no Numere timiɛnsa na yeinom ne Aaron ne Mose musua da Awurade ne Mose kasa Sinai bepɔ so no na yeinom ne Aaron madin abakan ne Nadab ne Abihu Eliasa ne Itama yeinom ne Aaron ma asɔfo a wɔsra wɔn wo a wɔde hyɛɛ wɔn nsa sɛ wonni asɔfo no din na Nadab ne Abihu wuwu Awurade anim sɛ wɔde ogya foforo bi kɔɔ Awurade anim Sinai srɛ so no na wɔanya ma na Eliasa ne Itama di asɔfo wɔn agya Aaron anim na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ fa Lewi abusuakuo no bra na fa wɔn begyina ɔsɔfo Aaron anim na wɔn son no na wɔnyɛ ɔno ne asafo no nyinaa adwuma ma wɔn Ahyiae Ntomadan no anim tenabea no ho som mu na wɔnhwɛ Ahyiae Ntomadan no mu nneɛma nyinaa so nyɔ Israel nnwuma ma wɔn tenabea ho som mu na fa Lewifoɔ no ma Aaron ne ne ma no wɔde wɔn ama no koraa afiri Israelfoɔ mu na Aaron ne ne ma no die yi wɔn si hɔ na wɔn kura wɔn asɔfodie no mu na ɔhɔho biara a wɔtwepene ho no onku no na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ na me die hwɛ mafa Lewifoɔ no afiri Israelfoɔ mu asi Israelfoɔ mu makan a opue ɔyɛfono ano no nyinaa anan mu enti Lewifoɔ no ayɛ me dia na makan nyinaa yɛ me dia da me bobɔɔ Misrim asase so makan nyinaa no meyɛ Israel mu makan nyinaa kronkron me fae efiri onipa so kosi efie boa so ɔyɛ me dia me ne Awurade na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai srɛ so sɛ kan Lewi ma no sɛdeɛ wɔn panin fie ne wɔn musua teɛ mmarima a wɔde bosome ne akyire no nyinaa kan wɔn na Mose nam Awurade asɛm no so kan wɔn sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no na yeinom ne Lewi mma sɛdeɛ wɔn din teɛ Gerson ne Kehat ne Merari na yeinom ne Gerson mma din sɛdeɛ wɔn musuakuo teɛ Libni ne Simei na Kehat mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ ne Amram ne Isaha Hebron ne Usiel na Merari mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ ne Mali ne Musi yeinom ne Lewi musua no sɛdeɛ wɔn panin fie teɛ Gerson deɛ ne Libni abusua ne Simei abusua yeinom ne Gersonfoɔ musua no
Wɔn mu wɔn a wɔkan wɔn no, mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa. Wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 7,500. Gersonfoɔ musua yi tenabea no akyi na wɔkyeree nsraban wɔ atɔe fam. Na Gersonfoɔ agya fie bapɔmma ne Lael ba Eliasaf. Na Gerson ma ahyiaeɛ ntomadan no ho som ne tenabea no ne ntomadan no. Ne nkatasoɔ ne ahyiaeɛ ntomadan no ano nkataano no. Ne adi hɔ no ho ntwamutam no. Ne adi hɔ a etwa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyia no ano nkataano ne ne tampehoma. Ɛho adwuma nyinaa fam. Na Kehat deɛ ne Amramfoɔ abusua ne Isahafoɔ abusua ne Hebronfoɔ abusua ne Usielfoɔ abusua. Yenom ne Kehatfoɔ musua no. Mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 8,600 a wɔkura kronkronbea so hwɛ no mu. Kehat mma no musua nkyere nsraban tenabea no nkyɛn anaafoɔ fam. Na Kehatfoɔ musua no agya fie papɔmma ne Usiel ba Elisafan. Na deɛ wɔnhwɛ ne adaka no ne ɛpono no ne kanea dua no ne afɔrebukyia no ne kronkronbea hɔ nneɛma nyinaa a wɔde som no ne ntwamutam no ne ɛho adwuma nyinaa. Na Lewi mma pɔmma mu panin ne ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa. Ɔne wɔn a wɔkura kronkronbea so hwɛ mu no so panin. Merari deɛ ne Mari abusua ne Musi abusua. Yenom ne Merari musua no. Na wɔn a wɔkan wɔn no, mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 6,200. Na Merari musua no agya fie bapɔmma ne Abihail ba Suriel. Tenabea no nkyɛn na wɔnkyere wɔn sraban atifi fam. Na Merari mma hwɛ adwuma ne tenabea no ntaaboɔ ne ne mmeamu ne n'adum ne ne nyinasoɔ ne ɛho nneɛma nyinaa ne ɛho adwuma nyinaa. Ne adi hɔ no ho adum a ehyia ho no ne ne nyinasoɔ ne ɛho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma. Na wɔn a wɔnkyere nsraban tenabea no anim fam ahyiaeɛ ntomadan no anim apueyɛ no ne Mose ne Aaron ne ne mmabarima a wɔkura kronkronbea so hwɛ mu ma Israelfoɔ no. Na ɔhɔho a ɔtwepini no wɔnku no. Lewifoɔ a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron nam Awurade asɛm so kan wɔn. Sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa yɛ 22,000. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kan Israelfoɔ no mu mmakan mmarima a wɔadi bosome ne akyire nyinaa. Na bu wɔn din dodoɔ ano. Na fa Lewifoɔ no ma me ne Awurade. Fa wɔn si Israelfoɔ mu mmakan nyinaa anan mu. Ne Lewifoɔ afieboa. Si Israelfoɔ no afieboa mmakan nyinaa anan mu. Na Mose kan Israelfoɔ mu mmakan nyinaa sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no. Na mmakan mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa din dodoɔ sɛdeɛ wɔn a wɔkan no teɛ no ano si 22,273. Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa Lewifoɔ si Israelfoɔ mu mmakan nyinaa anan mu. Ne Lewifoɔ afieboa si wɔn afieboa anan mu. Na Lewifoɔ no nyɛ me dea, me ne Awurade. Na Israelfoɔ mmakan mu nnipa 273 a wɔboro Lewifoɔ soɔ no agyedeɛ deɛ. Gye obiara dwetɛbena num, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena tie n'akyeɛ. Gera 20 nyɛ dwetɛbena biako. Na fa dwetɛ a ɛyɛ wɔn a wɔboro wɔn soɔ no agyedeɛ no ma Aaron ne ne mma. Na Mose gyegyee dwetɛ no wɔn a wɔboro wɔn a Lewifoɔ gyee wɔn no soɔ hɔ. Israelfoɔ mmakan hɔ na ɔgyegyee dwetɛ no 365 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Na Mose nam Awurade asɛm so de wɔn a wɔagye wɔn no tiri dwetɛ no maa Aaron ne ne mma sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Numeri 9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, bu Kehat mma no ano firi Lewi mma no mu, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie. Fɛfiri deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ no so kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a wobetumi akɔ ɔsɛ nyinaa, na wɔnyɛ m'adwuma ahyiaeɛ ntomadan no mu. Yei ne Kehat mma no ahyiaeɛ ntomadan no mu som adwuma. Akronkronneɛ mu adekronkron no. Na sɛ nsraban no rebetu a, Aaron ne ne mma mmra mbɛyi ntwamutam no.
na wɔmfa nkata adanse adaka no ho, na wɔmfa sukraman nwoma akataso nto so, na wɔmfa bibitoma mu nse so, na wɔmfa ne mpoma no nwurawura mu, na wɔmfa bibitoma nkata anim pono no so, na wɔmfa nnyowa no ne nnyowa ne nkora ne nkuruwa a wɔde hwie no nsisi so, na daa paano no nsisi so, na wɔmfa ntoma kɔkɔɔ nsa nneɔma no so, na wɔmfa sukraman nwoma akatasoɔ nkata ho, na wɔmfa ne mpoma nwurawura mu, na wɔmfa bibitoma nkata kaneadua no ne ne nkanea ne nadaawa ne ne nson kukuwa ne ne ngontoa a wɔde som no nyinaa ho, na wɔmfa ɛno ne ɛho nneɔma nyinaa nhyɛ sukraman nwoma nkatasoɔ no mu, na wɔmfa nto pata no so, na wɔmfa bibitoma nsa sika fɔrebɔkyia no so, na wɔmfa sukraman nwoma nkata ho, na wɔmfa ne mpoma nwurawura mu, na wɔmfa ɔsom nneɔma a wɔde som kronkronbea hɔ no nyinaa nhyɛ bibitoma mu, na wɔmfa sukraman nwoma nkatasoɔ nkata ho, na wɔmfa nto pata no so, na afɔrebɔkyia no wɔnsesa so nsongu, na wɔmfa ntoma a ɛbere dum nsɛ so, na wɔmfa ɛho nneɔma a wɔde som so nyinaa, nsrama kukuwa ne adinam, ne sesa adeɛ ne nkoraa no, afɔrebɔkyia no ho nneɔma nyinaa, na wɔmfa sukraman nwoma akatasoɔ nsɛ so, na wɔmfa ɛho mpoma no nwurawura mu, na nsraban no rebetu, na Aaron ne ne mma no wie akronkronneɛ no ne kronkronbea nneɔma no nyinaa ho kata a, ɛno akyi ansa na Kehat mma nhyɛne mu nkɔma soɔ, na wɔanka akronkronneɛ no ama wɔanwuwu. Yei ne Kehat mma no adesoa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu. Na ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ahwɛdeɛ ne kanea ngo ne nnuhwam ne daa aduane afɔdeɛ ne sra ngo no, tenabea no nyinaa ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa so hwɛ, kronkronbea hɔ ne ɛho nneɔma fam. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Montwa Kehatfoɔ musua mu abusuakuo ne mfiri Lewifoɔ mu, na yei na monyɔma wɔn, na wɔanya nkwa na wɔanwu sɛ wɔabɛn akronkronneɛ mu ade kronkron no. Aaron ne ne mma no nhyɛne mu, na wɔmfa wɔn sisi wɔn adwuma ne wɔn nesoa ho, na wɔn deɛ, wɔn hyɛne mu mfa wɔn anim mmɛbɔ akronkronneɛ no so, na wɔanwuwu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Bu Gerson mma no nso ano, sɛdeɛ wɔn mpanin mfie ne wɔn musua teɛ. Kan wɔn firi deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ so kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ wɔ sɛ nyinaa, na wɔn som Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som. Yei ne Gersonfoɔ musua no som a wɔn som na wɔn soa nneɔma. Wɔn na wɔn soa tenabea no ntoma no ne Ahyiaeɛ Ntomadan no, ne nkatasoɔ, ne sukraman akatasoɔ a ɛwɔ soɔ no ne Ahyiaeɛ Ntomadan no ano nkataano no, ne adi hɔ no ho ntwamutam ne adi hɔ a etwa tenabea ne afɔrebɔkyia no ho hyia no aboboa no nkataano no, ne ne ntampehoma ne ɛho adwuma ho nneɔma nyinaa. Na wɔnyɔ biribiara a ehia sɛ wɔyɔ no wɔ ho. Aaron ne ne mma asɛm so na Gersonfoɔ mma no nyɔ wɔn adwuma nyinaa, wɔn nesoa nyinaa ne wɔn adwuma no nyinaa fam. Na momfa wɔn nesoa nyinaa nhyɛ wɔn nsa na wɔnhwɛ so. Yei ne Gersonfoɔ mma musua no Ahyiaeɛ Ntomadan no mu som adwuma. Na wɔn adwuma no so hwɛ wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam. Merari mma no nso, kan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin mfie teɛ. Kan wɔn firi deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ so kosi deɛ wadi mfie 50 so, obiara a obetumi akɔ ɔsa, na wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma. Na yei ne nneso a wɔn soa sɛ wɔn Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma, tenabea no ntaaboɔ ne ne mmeamu ne n'adum ne ne nyinasoɔ, ne adi hɔ a ehyia ho no adum ne ne nyinasoɔ ne ne mpɛɛwa ne ne ntampehoma ne ɛho nneɔma ne deɛ ɛkeka ho nyinaa. Na monkan nneɔma a wɔn soa no mmobɔ din mfa nhyɛ wɔn nsa. Yei ne Merari mma musua no adwuma, wɔn Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma nyinaa, wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam. Na Mose ne Aaron ne asafo no mu mmapɔmma no kɔkan Kehatfoɔ mma no sɛ wɔn musua ne wɔn mpanin mfie teɛ. Wɔde firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so, wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma.
Na wɔn nipa a wɔkan wɔn musua no so yɛ mpenu ahanson aduonum. Yenom ne Kehatfo musua mu nipa a wɔkan wɔn. Wɔn a wɔsom Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nyinaa Mose ne Aaron nam Awurade asɛm a ɛwɔ Mose nsam so kan wɔn. Na Gerson ma mu nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ sa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma. Wɔn nipa a wɔkan wɔn musua ne wɔn panin fie so yɛ mpenu 630. Yenom ne Gerson ma musua mu nipa a wɔkan wɔn a wɔsom Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nyinaa Mose ne Aaron nam Awurade asɛm so kan wɔn. Na Merari ma mu nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma. Wɔn nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ musua teɛ yɛ mpensa ne 200. Yenom ne Merari ma musua mu nipa a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron nam Awurade asɛm a ɛwɔ Mose nsam no so kan wɔn. Nipa a wɔkan wɔn no nyinaa Mose ne Aaron ne Israel mapɔmma no kan wɔn. Lewifoɔ no sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a wotumi yɔ ɔsom adwuma anaa ne soasoa adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu no. Wɔn nipa a wɔkan wɔn no yɛ mpem 820. Sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛeɛ no na wɔde wɔn sisi wɔn som adwuma ne soa ne deɛ ɔde hyɛ wɔn nsa no so maako sɛdeɛ Awurade hyɛ Mose no. Numeri tinum. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na wontu akwatafoɔ nyinaa ne wɔn a wɔn ho sene nyinaa ne obiara a ɔde efunu agu ne ho fi no mfiri nsraban no mu. Ɔbarima ne ɔbaa nyinaa na muntu wɔn. Nsraban no akyi na muntu wɔn korɔ. Na wɔn mu nsraban a meti mu wɔ mu no ho fi. Israelfoɔ no yɛ ɔsa na otu wɔn kɔ nsraban no akyi. Sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Mose no, saa na Israelfoɔ no yɔɔyɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, ɔbarima anaa ɔbaa yɛ bɔne a onipa bi yɛ de fom Awurade na ɔkra no di so a, ɔmpae mu nka wɔn bɔne a wayɛ no, na ɔntua n'asodidiɛ no abɔtene mfa abupan nu mu biako nto so, na ɔmfa ma deɛ wafom no adi som no. Na sɛ onipa no ni bogya bi a wɔbɛn no bi a wɔde asodidiɛ no bɛma no a, ɔmfa asodidi a ɛyɛ Awurade dia no ma ɔsɔfoɔ no, enka mpata odwinini a wɔde rebɛpata ama no no. Na maso adeɛ a ɛwɔ Israelfoɔ no akronkronne a wɔde brɛ ɔsɔfoɔ no nyinaa mu no nyinaa nyɛ ne die. Na obiara akronkronne ɛnyɛ ne die. Die obiara de ma ɔsɔfoɔ no, ne die ara na ɛnyɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ ɔbarima bi yiri firi n'akyi na ɔkɔfom no, na ɔbarima bi ne no da, na ne ho ka no, na osi so ne kunu anim, na onim sɛ ne ho agu fi, na ɛho danseni ni hɔ, na wankye no wɔ so, na ne nkuntwene honhom ba ɔbarima no so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no agu ne ho fi, anaasɛ ne nkuntwene honhom ba ne so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no ngu ne ho fi a, ɛnea ɔbarima no mfa ne yere no mmra ɔsɔfoɔ no nkyɛn, na ɔmfa ne ho ayɛyɛdeɛ, atokurosam, efa abupan du mu biako mmra. Ongu so ngo, nanso wɔnto so ohwem fufuo, na ɛyɛ ne nkunu ho aduane afɔdeɛ, nkaeɛ aduane afɔdeɛ a wɔde kae amumuyɔ. Na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no mmra megyina Awurade anim, na ɔsɔfoɔ no nsa nsu kronkron ngu kukuo bi mu, na ɔnsa tenabea hɔ fam mfuturo bi, na ɔmfa mu nsuo no mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no nyina Awurade anim, na wonyi ne tiri so akatasoɔ, na ɔmfa nkaeɛ aduane afɔdeɛ a ɛne ne nkontwe aduane afɔdeɛ nhyɛ ne nsam, na ɔsɔfoɔ no nkura nsonwonwono a ɛde no meba no ne nsam, na ɔsɔfoɔ no ma no ne nse, na ɔnka nkyerɛ ɔbaa no sɛ, sɛ ɔbarima bi ne wo nnae, na sɛ womfiri wo kunu akyiri nkogu wo ho fi a, wo ho bɛyɛ tɔtrɔtɔ afiri nsonwonwono a ɛde no meba yi ho.
na sɛ wafiri wo kunu akyi na sɛ wo ho agu fi na ɔma obi ho aka wo sɛ wo kunu a na ɔsɔfoɔ no ma ɔbaa no ne nsi na ɔsɔfoɔ no nka nkyerɛ ɔbaa no sɛ Awurade mfa wo nyɛ nnome ne ntam wo man mu sɛ Awurade bɛma wasrɛ atotom na wo yɛfono ahom na nsu a ɛde nnome bɛyi ahyɛne wo nsuno mu ahom wo yɛfono na wasrɛ atotom na ɔbaa no nka sɛ Amen. Amen. na ɔsɔfoɔ no ntwerɛ nnome yi wo nwoma so na ɔhohoro mu nsonwonwono no mu na ɔma ɔbaa no nom nsonwonwono a ɛde nnome ba no na nsu a ɛde nnome ba no nkɔ ne mu nkɔyɛ nwonwono na ɔsɔfoɔ no nye ɔbaa no nsɛm ne nkontwe ho aduane afɔdeɛ no na wɔnhim aduane afɔdeɛ no Awurade anim na wɔmfa mpini afɔrebukyia no na ɔsɔfoɔ no mfa aduane afɔdeɛ no nsa ma nyɛ nkaye adeɛ na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so na ɛno akyiri no ɔma ɔbaa no nom nsuo no na sɛ ɔma no nom a ɛbɛba sɛ wagu ne ho fi na wayɛ ne kunu bɔne a ɛneɛ nsuo a ɛde nnome ba no bɛhyɛne ne mu akɔyɛ no nwono na ne yɛfono ahom na n'asrɛ atotɔ mu na ɔbaa no adane nnome ne man mu na sɛ ɔbaa no ho ngu fi na ne ho te a ɛneɛ ne ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ na wanyama yei ne ne nkontwe ho mmara sɛ ɔbaa bi firi ne kunu akyi kogu ne ho fi anaasɛ ne nkontwe honhom ba ɔbarima bi so na wɔtwe ne yere ho ninkunu a ɔmfa ɔbaa no megyina Awurade anim na ɔsɔfoɔ no nyɛ ne sɛdeɛ mmara yi hyɛ nyinaa na ɔbarima no ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ afiri amumuyɔ no ho na ɔbaa no asoa ne mumuyɔ. Numeri 10. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ ɔbarima anaa ɔbaa bi de ne ho kɔhyɛ ahotuafoɔ mu hyɛ bɔ sɛ obetua ne ho adeɛ de ne ho ama Awurade a ɛneɛ wɔntua ne ho bobisa ne nsa nyinaa wɔnnom bobisa a emu ka ne nsa a emu ka na adeɛ biara a wɔde bobe aba ayɔ nso ɔnnom na bobe aba mono ne dwane nso onni na hotua ne nyinaa mu biribiara a wɔde bobe ho biribi ayɔ ne nso a emu aboo ɛhonhono onni na hotua bɔhyɛ ne nyinaa mu no yiwan biara nka ne ti ɔnya kronkron kosi sɛ na a wotua ne ho ma Awurade no bewie duru onsi ati mu na a wotua ne ho adeɛ ama Awurade no ɔnkɔ efunu ho n'agya ne ne na ne nua barima ne ne nua baa wuo mu mpo onkogu ne ho fi efiri sɛ ne Nyankopɔn ahotua wɔ ne tifi na hotua ne nyinaa wɔyɛ kronkron ma Awurade na sɛ obi kowu mpofrɛ mu wɔ ne nkyɛn ma ogu na hotua tiri no ho fi a wonyi ne tiri na hodwira da a ɛne da a ɛtɔ so nson no mu na da a ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔ no mama mmienu mmerɛ ɔsɔfoɔ no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ na biako nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ na ɔmpata ma no sɛ efunu no nti wafom na ɔnyɛ ne tiri kronkron bio da no ara na ɔntua ne ho adeɛ ma Awurade na hotua na no na ɔmfa odwanten ba a wadi afe mmra mmɛbɔ asodie ho afɔdeɛ na kane na no ayera efiri sɛ na hotua no ho agu fi na yei ne ahotuafoɔ ho mmara ɛda a na hotua na ewie duru no ɔmfa no mmra Ahyiaeɛ Ntomadan ano na ɔmfa na yɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade odwanten ba a wadi afe a wodi mu biako mmɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ne odwanmereɛ biako a wadi afe a wodi mu nso mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne odwanini biako a wodi mu mmɛbɔ asomdwie afɔdeɛ ne apiti paano ɛsikyiresiam takyerɛ a wɔde ngo afɔre ne apiti ɔfam a wasra ho ngo prefie ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa na wɔsɔfo ne mfamra Awurade anim na wɔmmɔ ne bɔne ne ne hye afɔdeɛ na wɔmfa odwanini no mmɔ Awurade asomdwie afɔdeɛ mpai apiti prefie no so na ɔsɔfoɔ no mmɔ n'aduane afɔdeɛ ne n'ahwiesa afɔdeɛ na ɔhotuafoɔ no nyi n'ahotua ti Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na wɔmfa n'ahotua tiri nwi no ngu asomdwie afɔdeɛ no ase gya mu na ɔsɔfoɔ no mfa odwanini no basa a wanoa ne brefie no mu apiti tatere biako ne apiti ɔfam biako mu ɔhotuafoɔ a wanya yi n'ahotua no nsɛm na ɔsɔfoɔ no nhim ne ohim afɔdeɛ Awurade anim ɛyɛ kronkron ma ɔsɔfoɔ no
ene ohim yan ne maso sere no eno akiri no ohutuafo no nom kobisa ye ne mra eda ho ma ohutuafo a na hotua nti wahye na ye de ho bo ama Awurade de ka de ne nsa besoso ho se ne bo a o hye no tie no saa na onfa na hotua mra so yo na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Aaron ne ne ma no sɛ de mu nhyira Israelfo no nka ntwere wo nie Awurade nhyira wo na wɔnhwɛ wo so Awurade nti n'anim ntwere wo na wɔnnom wo Awurade ma n'ani so nhwɛ wo na ɔma wo asomdwie na wɔmfa me din into Israelfo so na me die mehyira wɔn. Numere 10. Na Mose wie tenabea no sie na ɔsra honwo na ɔyɛ no ne ɛho nneɔma nyinaa ne afɔrebukyia no ne ɛho nneɔma nyinaa kronkron na ɔsra honwo na ɔyɛ ho kronkron no Israel mapɔmma wɔmpani mfie so atitire a wɔyɛ musuakuo no asafo hempani a wɔhwɛ wɔn a wɔkan wɔn no so no de ayɛyɛdeɛ bae na wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ ba Awurade anim ntiaseɛ nam a ɛso wɔ nkatasoɔ 6 ne yɛ nantwie 12 mapɔmma baanu de ntiaseɛ nam biako na obiara de nantwie baako na wɔde ba tenabea no anim na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ gye no wɔn nsɛm na ɔmfa nyɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho adwuma na fama Lewifoɔ no obiara sɛdeɛ n'adwuma tie. Na Mose de ntiaseɛnam ne anantwie no maa Lewifoɔ no ɔde ntiaseɛnam 2 ne anantwie 9 maa Gerson mma sɛdeɛ wɔn adwuma teɛ na ɔde ntiaseɛnam 4 ne anantwie 8 maa Merari mma sɛdeɛ wɔn adwuma teɛ wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam na Kehat mma deɛ wɔama wɔn bi ɛfiri sɛ wɔn adwuma ne sɛ wɔsoa kronkronbea ho nneɔma no wɔn matiri soɔ na mapɔmma no de afɔrebukyia no adwiradeɛ bae da a wɔsraa no ngo no na mapɔmma no de wɔn ayɛyɛdeɛ ba afɔrebukyia no anim na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ mapɔmma no mfa wɔn afɔrebukyia adwira ho ayɛyɛdeɛ mmra miako obiara ne ne da na deɛ ɔde na ayɛyɛdeɛ baa da a edi kan ne Aminadab ba Nahason a ofiri Yuda abusuakuo mu no na ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako a ano si nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mmienu no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika ayowa biako a ano si nnwetɛbena 10 a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde wɔn rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5 mpapo 5 nwanten ma a wadi afe 5 yei ne Aminadab ba Nahason ayɛyɛdeɛ da a etia 2 no Sua ba Nathaniel a ɔyɛ Isaka bapɔmma de bae na yɛyɛdeɛ a ɔde baeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne 2 no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5 mpapo 5 nwanten ma a wadi afe 5 yei ne Sua ba Nathaniel ayɛyɛdeɛ da a ɛtɔ so 3 no Sebulon mma bapɔmma Helon ba Eliab ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne 2 no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5
mpapo num nwanten ma wadi afiafi num Jane Helon ba Eliab ayeyede da etoso 9 no Ruben ma bapɔ ma Sedua ba Eliso ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a anosi nwetɛbena ɔhaduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena duoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no na asikyire samu a wɔde ngo afro de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nwetɛbena du ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wɔde afia wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie mienu adwanini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafi num Jeni Sedua ba Eliso ayeyede da etoso num no Simeon ma bapɔ ma Surisadai ba Selumiel na yeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nwetɛbena ɔha aduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena aduoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no na asikyiri samu a wɔde ngo afro de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nwetɛbena du ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma nantwinini biako odwenini biako odwanten ba biako a wɔde afi a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie mienu adwenini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafi num yei ne Serusadai ba Selumiel ayeyede da etoso 9 no Gad ma bapɔ ma Deguel ba Eliasaf na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nwetɛbena ɔha aduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena aduoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no na asikyiri samu a wɔde ngo afro de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nwetɛbena du ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma nantwinini biako odwenini biako odwantemba biako a wɔde afi a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie mienu adwenini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafi num yei ne Deguel ba Eliasaf ayeyede da etoso 7 no Efraim ma bapɔ ma Amihud ba Elisama ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a anosi nwetɛbena ɔhaduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena aduoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no na asikyire samu a wɔde ngo afro de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nwetɛbena du ayewa biako aduhwam ayɛ no ma nantwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wɔde afi a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie mienu adwanini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafi num Jei ne Amihud ba Elisama ayeyede da etoso 8 no Manase ma bapɔ ma Pedaso ba Gamaliel na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nwetɛbena ɔha aduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena aduoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no na asikyiri samu a wɔde ngo afro de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nwetɛbena du ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma nantwinini biako odwenini biako odwantemba biako a wɔde afi a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie mienu adwenini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafi num yei ne Pedaso ba Gamaliel ayeyede da etoso 9 no Benjamin ma bapɔ ma Gideoni ba Abidan na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nwetɛbena ɔhaduasa dwetɛ kora biako nwetɛbena aduoson sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ ne mienu no
Na asikyire samwa wode ngo afro de rekoye aduane afode ayeye no amaama. Sika nweta bena du ayoa biako a aduhwam aye no ma. Na ntwinini biako. Odwanini biako. Odwanten ba biako a wadi afia wode rekobo ohye afode. Opapo biako a wode rekobo bone ho afode. Ne asomdwie afode de. Anantwie mienu. Adwanini num. Mpapo num. Nwanten ma wadi afia fi num. Jeni Gideoni ba Abidan ayeyede. Da etosu du no. Dan ma ba pomba amisadai ba ahiesa. Ayeyede ne dweta ayoa anosi nwetabena ohaduasa. Dweta kora biako nwetabena adioson. Sadia kronkron bia dwetabena tie. Ne mienu no. Sikyire samwa wode ngo afro de rekoye aduane afode ayeye no amaama. Sika nwetabena du ayoa biako a aduhwam aye no ma. Na ntwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wadi afia wode rekobo ohye afode. Opapo biako a wode rekobo bone ho afode. Ne asomdwie afode de. Anantwie mienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma wadi afia fi num. Jene amisadai ba ahiesa ayeyede. Da etosudu biako no. Asema ba pomma, okran ba pagiel. Na ayeyede ne dwetɛ ayowa biako a anosi nwetabena ohaduasa. Dwetɛ kora biako nwetabena aduoson. Sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena tie. Ne mienu no na asikyire sama wode ngo afro de rekoyo aduane afode ayeye no amaama. Sika nwetabena du ayowa biako a aduhwam aye no ma. Nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wadi afia wode rekobo ohye afode. Opapo biako a wode rekobo bone ho afode. Ne asomdwe afode de. Anantwie mienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma wadi afia fi num. Yeni okraba pagiel ayeyede. Da etosu du mienu no. Naftali ma bapoma Enan ba Ahira. Na ayeyede ne dwetɛ ayowa biako a anusi dwetɛbena wɔ ha aduasa. Dwetɛ kora biako, dwetɛbena aduoson. Sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena tie. Ne mienu no. Na asikyire sama wɔde ngo afɔre de rekoye aduane afɔde ayeye no amaama. Sika dwetɛbena du ayowa biako a aduhwam aye no ma. Nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wadi afia wode rekobo ohye afode. Opapo biako a wode rekobo bone ho afode. Ni asomdwe afode de. Anantwie mienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma wadi afia fi num. Yeni Enan ba Ahira ayeyede. Jene afaribuchi ada wasra hongo no adwirade a efri Israel mapomma no nsem. Dweta nyowa dumienu. Dweta nkora dumienu. Sika nyowa dumienu. Ayowa no biako ye nwetabena ohaduasa. Akora biako ye aduoson. Na nneoma yi dweta nyina anosi nwetabena mpinu ahanan. Sade kronkron bia dwetabena tie. Sika nyowa aduhwam ayemu amaama dumienu. Ayowa no biako anosi nwetabena du. Sade kronkron bia dwetabena tie. Na nyowa no sika nyina ye nwetabena oha aduonu. Ohye afode na ntwie no nyina ye anantwinini dumienu. Adwanini dumienu. Nwanten ma wadi afia fi dumienu. Ne wonwiane ne ayeyede ne bone ho afode mpapo dumienu. Na asomdwie afode anantwie no nyina ye anantwinini aduonu nan. Adwanini aduosia. Mpapo aduosia. Nwanten ma wadi afia fi aduosia. Yeni afaribuchia no sra achiri adwirade. Na Moses hyane ahyiaye ntomadan no mu se one Awurade rekokasa no. Ote ene no se erekasa kye no fri mpatadwa a ewo adansi adaka no so wo kerubim mienu no ntam. Na okasa kyerɛ no. No Mary tingwotwe. Na Awurade kasa kyerɛ Moses se. Kasa kyerɛ Aaron na ka kyerɛ no se. Wodi nkania no sisi so a nkania nson no nere wo kania dua no so enkyerɛ anim. Na Aaron yosa ode nkania no sisi kania dua no so kyerɛ anim sɛdeɛ Awurade hyɛ Mose no. Na yei ne kania dua no yobia
sika a waboro efiri n'ase kosi ne nhwire nso sika a waboro ara nko sanhwe so a Awurade ma Mose hwɛɛ no te no Sara na ɔyɛ kanea dua no na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yi Lewifo firi Israelfo mu na dwira wɔn na sɛ yɛ wɔn fa dwira wɔn ni fa bɔne yɛ nsuo pete wɔn so na ɔmfa yiwan enyi wɔn ho nyinaa na wɔnsi wɔn ntaadeɛ na ɔmfa nte wɔn ho na wɔmfa nantwinini ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyirinsam a ɔde ngo afɔre na fa nantwinini foforo nso a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ na fa Lewifoɔ no bra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na ma Israelfoɔ asafomu no nyinaa mebodwa na fa Lewifoɔ no bra Awurade anim na Israelfoɔ no mfa wɔn nsa gu Lewifoɔ no so na Aaron nhim Lewifoɔ no Awurade anim sɛ ohim afɔdeɛ a efiri Israelfoɔ no nsam na ɔntena ase nyɔ Awurade som adwuma na Lewifoɔ no mfa wɔn nsa gu anantwie no atifi na fa biako bɔ bɔne ho afɔdeɛ na fa biako nso bɔ Awurade hyia afɔdeɛ na patama Lewifoɔ no na fa Lewifoɔ no gyina Aaron ne ne mma no anim na him wɔn yɛ ohim afɔdeɛ ma Awurade na ti Lewifoɔ no firi Israelfoɔ mu na Lewifoɔ no mɛyɛ medie ɛno akyiri ansa na Lewifoɔ no mmra mɛsom Ahyiaeɛ Ntomadan no ho na te wɔn ho na him wɔn yɛ ohim afɔdeɛ efiri sɛ me na wɔde wɔn ama me afiri Israelfoɔ mu mede wɔn mɛsi adeɛ a ebue yɛ fon ano nyinaa Israelfoɔ mu makan nyinaa na mu mafa na Israelfoɔ mu makan nyinaa nipa mu o efiebuo mu o ɔyɛ me dea da me bobɔ Misrim asase so makan nyinaa no na me yɛ wɔn kronkron me fae na mafa Lewifoɔ no asi Israelfoɔ mu makan nyinaa na mu na me de Lewifoɔ no mama Aaron ne ne ma sɛ akyɛdeɛ afiri Israelfoɔ mu sɛ ɔnyɔ Israelfoɔ no adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu na ɔmpatama Israelfoɔ no na Israelfoɔ rebɛn kronkron bia hɔ a ɔhɔ biara ama Israelfoɔ no so na Mose ne Aaron ne Israelfoɔ asafo mu no nyinaa yɔ Lewifoɔ no sa sɛ Awurade hyɛɛ Mose maa Lewifoɔ no nyinaa no saa na Israelfoɔ no yɔɔ wɔn na Lewifoɔ no yii wɔn ho bɔne na wosi wɔn ntaadeɛ na Aaron him wɔn sɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim na Aaron pata maa wɔn de dwiraa wɔn ho ɛno akyiri na Lewifoɔ no ba bɛyɔɔ wɔn som adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu Aaron ne ne mma no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose Lewifoɔ no ho no saa na wɔyɔɔ wɔn na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yɛn ni Lewifoɔ deɛ wɔn a wɔde mfirinhyia 25 ne akyire no mmra mmɛyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som mu adwuma no na wɔn a wɔde mfie 50 ne mfiri adwuma no mu na wɔnyɔ biem nanso wɔni mu a wɔn nuanom no Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nkura ɛsohwɛ no mu bi na ɔsom adwuma no na wɔnyɔ saa na yɔma Lewifoɔ no wɔn asɛdeɛ no ho Numeri 10 na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai srɛ so wɔ Misrim asase so fire afe a ɛtɔ so mmienu no bosome a edi kan no mu sɛ ma Israelfoɔ no ni twam no ni brɛ mu bosome yi da a ɛtɔ so 14 no anwummerɛ muni no ni brɛ mu na hyɛdeɛ ne n'akwan nyinaa so na munie na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ wonni twam no na wodii twam no bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no anwummerɛ Sinai srɛ so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa saa na Israel mma no yɔɔyɛ na mmarima bi wɔ hɔ a wɔn ho akum wɔ efunu bi ho na wɔantumi anni twam no ɛda no na wɔbaa Mose ne Aaron anim da no ara na mmarima no see no sɛ yɛn deɛ yɛn ho akum wɔ efunu bi ho adɛn na wɔbɛkame yɛn sɛ yɛmfa yɛn ayɛdeɛ mmerɛ Awurade ne bere mu wɔ Israelfoɔ mu na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ munyina hɔ na menkɔtie deɛ Awurade bɛhyɛ ama mo na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ mo anaa masefoɔ mu bi ho kum wɔ efunu bi ho anaasɛ wɔwɔ akwantuo mu akyirikyiri a wɔni twam ma Awurade ara bosome a ɛtɔ so mmienu ne da a ɛtɔ so 19 anwummerɛ na wonie ɛpiti ne ɛfan nyonyono na ɔmfa nie wonya bi nkosi anɔpa na wo mu ne dompe
woni ne twam no ho ahyɛde no nyinaa so na deɛ ne ho teɛ na wontu kwan na wɔpo twam no die no obetwa ɔkra no afiri ne mamu atwene efiri sɛ wɔamfa Awurade ayɛyɛdeɛ no ama ne bere mu saa onipa no nso a ne bɔne na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsue mu a woni twam ma Awurade twam ahyɛdeɛ ne ne yɔbea no so na wonie ɔhɔhoɔ asase no so ni o ahyɛdeɛ biako na ɛna hɔ ma mo na ɛda a wɔmaa tenabea no so sii hɔ no mununkum no bɛkataa adanseɛ ntomadan no tenabea no so na anwummerɛ wɔhwɛ a na ɛredɛre sɛ ogya wɔ tenabea no so de kosi anɔpa saa na ɛyɛ daa mununkum no kata so awia na ogya no pue anadwo na sɛ mununkum no ma ne ho so firi ntomadan no so a na Israelfoɔ no tuo na deɛ mununkum no gyina no ɛhɔ na Israelfoɔ no kyere nsraban Awurade anum asɛm so na Israelfoɔ no nam tuo na Awurade anum asɛm so na wɔnam kyere nsraban na mununkum no tenabea no so nyinaa no wɔtena nsram na sɛ mununkum no di tenabea no so nna pii mpo a Israelfoɔ no yɔ Awurade ahyɛdeɛ na wɔntu na sɛ ebia mununkum no tenabea no so nna kakraa bi a Awurade anum asɛm so na wɔnam kyere nsraban na Awurade anum asɛm so na wɔnam tuo na sɛ ebia mununkum no gyina firi anwummerɛ kosi anɔpa na ɛma ne ho so anɔpa a wotu na sɛ awia ne anadwo na mununkum no ma ne ho so a wotu na sɛ naanu sɛ bosome sɛ nna bebree na mununkum no di tenabea no so a na esi so ara a Israelfoɔ no tena nsram na wontu na sɛ ɛma ne ho so a na wotuo Awurade anum asɛm so na wɔnam kyere nsraban na Awurade anum asɛm so na wɔnam tuo Awurade ahyɛdeɛ na wɔyɔɔyɛ sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛeɛ no Numeri tidu na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yɔ dwetɛ ntotorobɛnto mmienu fa dwetɛ a wɔaborɔ na fa yɔ na wɔde afrɛ asafo no aba na wɔde ama wɔtu nsraban no akɔ na sɛ ɔhyɛne ne mmienu nyinaa asafo no nyinaa ano nhyia wo nkyɛn ahyiae ntomadan no ano na sɛ ɔhyɛne biako a mapɔmma a wɔdi Israel apem so atitire no mehyia wo nkyɛn na sɛ mohyɛne osebɔ a nsraban a ɛdeda anim fam no ntu na sɛ mohyɛne osebɔ tɔ so mmienu a nsraban a ɛdeda anafoɔ fam no ntu ɔrebetuo no osebɔ na wɔnhyɛne na sɛ ɔrebɛma asafo no abodwa a monhyɛne na ɛnyɛ osebɔ na Aaron ma no asɔfoɔ no na wɔnhyɛne ntotorobɛnto no na ɛnyɛ mo daa ahyɛdeɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu na sɛ morekɔ ɔsa mo asase so ne ahohiahiafoɔ a ohiahia mo ho akɔko a ɛnea momfa ntotorobɛnto nhyɛne osebɔ na wɔnkae mo Awurade mo Nyankopɔn anim na ɔnyɛ mo nkwa matamfo no nsɛm na mo anigye na ne mo afa a mohyɛ ne mo bosome foforo no mu nso monhyɛne ntotorobɛnto mohyɛ afɔdeɛ ne mo asomdwe afɔdeɛ no so na ɛnyɛ nka yie ma mo Nyankopɔn anim mene Awurade mo Nyankopɔn na afi a etia mmienu no bosome a etia mmienu no da a ɛtɔ so aduonu no mununkum no maa ne ho so firi adanseɛ tenabea no so na Israelfoɔ no tutuu wɔn nsraban sii mu firi Sinai srɛ so na mununkum no kogyinaa Paran srɛ so na yei ne deɛ edi kan a wɔnam Awurade asɛm a ɛnam Mose soɔ no so tuuyɛ na Yuda man nsraban frankaa no tuu kane sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Aminadab ba Nahason die na Isaka mma abusuakuo dɔm no so na Sua ba Nathaniel die na Sebulon mma abusuakuo dɔm no so na Helon ba Eliab die ɛna wɔhwinhwan tenabea no na Gerson mma ne Merari mma soasoa tenabea no tui na Ruben mma nsraban frankaa no tu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Sedior ba Elisɔ die na Simeon mma abusuakuo dɔm no so na Surisadai ba Selumiel die na Gad mma abusuakuo dɔm no so na Duel ba Eliasaf die ɛna Kehatfoɔ no soasoa akronkronneɛ no tuuyɛ na wosi tenabea no de kosii sɛ wɔbaeɛ na Efraim man nsraban frankaa no tu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Amihud ba Elisama die
na Manase mma abusuakuo dɔm no so na Pedasur ba Gamaliel die. Na Benjamin mma abusuakuo dɔm no so na Gideoni ba Abidan die. Ɛna Dan mma nsraban frankaa no tu bɔɔ nsraban no nyinaa kyidɔm sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Na ne dɔm no so na Amisadai ba Ahiesa die. Na Asa mma abusuakuo dɔm no so na Okran ba Pagiel die. Na Naftali mma abusuakuo dɔm no so na Enan ba Ahira die. Yei ne Israelfoɔ tu a otu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ n'ase Hobab a ɔyɛ Midiani Reuel ba no sɛ, Yeritu akɔde Awurade ka ho asɛm sɛ, ɛha na mede bɛma mo no. Bra menkɔ ne bɛyie wo yie. Ɛfiri sɛ Awurade aka Israel ho asɛmpa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, merenkɔ, na mmom, meara m'asase so ne m'abusua mu na mɛkorɔ. Na ɔse, Yei deɛ nya yɛn hɔ, na wo na wonim deɛ yɛbɛkyere nsaban ɛsrɛ no so nti. Yɛyɛn aniwa, na sɛ wo ne yɛn nante a, papa ko a Awurade de bɛyɛ yɛn no, yɛde bi bɛyɛ wo. ɛna otutu firi Awurade bepɔ no ho nante nansa kwan. Na Awurade apam adaka no tu dii wɔn anim nansa sɛ ɛrekyerɛ wɔn asoɛyɛ. Na wɔtu firi nsaban no mu a, na Awurade mununkum no wɔ wɔn so awia. Na sɛ adaka no retu a, Mose ka sɛ, Awurade sɔre no atamfo mmɔmpete, na wɔn a wɔkyiri wɔn nwane w'anim. Na sɛ ɛsoɛ a, ɔka sɛ, Awurade san bra Israel pimpin mu pidu ahodoɔ no nkyɛn. Numeri tidu baako. Na ɔman no yɛ sɛdeɛ wɔrenwiinwii wɔn amanneɛ ho, Awurade asom. Na Awurade teeɛ no, ne bo hurii. Na Awurade gya bɛsɔɔ wɔn mu hyɛ nsraban no ano. Na ɔman no su frɛɛ Mose. Na Mose paa Awurade kyɛw, na ogya no dumii. Na ɔfrɛɛ hɔ Tabera aseɛ ne ahyeeɛ, ɛfiri sɛ Awurade gya dɛree wɔ wɔn mu. Na afrafrafoɔ a wɔwɔ wɔn mu no kɔn dɔɔ adeɛ. Na Israelfoɔ no nso sane suu bio sɛ, hwan na ɔbɛma yɛn nan adie? Yɛaka nsunam a yɛdii no Misraim kwa, ne ɛfrɛ, ne anamuna, ne fan, ne gyene, ne anwon no. Afei, yɛn kra kusa, na biribi biara ni hɔ sɛ, mana etua yɛn aniwa mu yi. Na mana no te sɛ wisa aba, na ɛho te sɛ bedola hyɛ ho. Ɔman no nenam tasetasee, na wɔyam no awiyammoɔ so anaasɛ wɔsi no nwaduro mu, na wɔnoa no ɛsɛn mu. Na wɔyɛ no tatrɛ, na ne dɛ te sɛ ngo tatrɛ dɛ. Na sɛ bosuo tɔ nsaban no so anadwo a, mana no nso tɔ gu so. Na Mose tee sɛ ɔman no resu, wɔn mmusua mu, wɔn ntomadan ano. Na Awurade bo huru no sɛ, na yɛn Mose nso ahomete. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Adɛn nti na wo ne w'akoa di no bɔne? Na adɛn nti na mɛnya w'anim animuonyam, sɛ wode ɔman yi nyinaa de so ato me suo yi? Me na menyinsɛn ɔman yi nyinaa, anaasɛ me na mewoo wɔn, na wo se me sɛ, turu wɔn wo koko so, sɛdeɛ ɔbayɛmfoɔ turu n'akɔkoaa, fa kɔ asase a wokaa ho ntam kyerɛ w'agyanom no so. Ɛhe na menya nnam ama ɔman yi nyinaa sɛ osugu me so sɛ, ma yɛn nam ne yɛnni. Menkumi ntumi menkura ɔman yi nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ duru sene me. Na sɛ saa na wo ne me bɛdi no a, ɛneɛ sɛ m'anim abɛnyam w'anim a, kummom na kume, na manhunu m'amanneɛ no. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, boaboa Israel mpanimfoɔ mu mmarima 70 ano ma me. Nnipa a woni wɔn sɛ wɔyɛ ɔman no mpanimfoɔ ne wɔn atwerɛfoɔ, na fa wɔn bra ahyiaeɛ ntomadan no ho. Na wɔne wo megyina hɔ, na mesane, na me ne wo abɛkasa, na mede honhom a ɛwɔ wo soɔ no bi magu wɔn so, na wɔne wo asɔ ɔman no adesoa no mu, na wɔnko wɔankura. Na ka kyerɛ ɔman no sɛ, monya mo ho kronkron nsie wɔkyena, na mubedi nam, ɛfiri sɛ moakɔso agu Awurade asom sɛ, hwan na wɔbɛma yɛn nam adi? Anka na ɛyɛ ma yɛn wɔ Misraim, enti Awurade bɛma mo nam adi. Ɛnyɛ da kronkron na mubedie, na ɛnyɛ nanu, na ɛnyɛ nanu, na ɛnyɛ dadu, na ɛnyɛ adaduonu nko. Na mmom ɛbɛkɔ akosi bosome, akosi sɛ ɛbɛfifiri mo hwene mu na afono mo, ɛsiane sɛ moapo Awurade a wɔwɔ mo mu no.
Na Mose n'anim aka sɛ, adɛn nti na yɛfiri Misrim baa yi? Na Mose kaa sɛ, ɔman a mewɔ wɔ mu yi ano si mmarima anamamufoɔ mpem ha ahodoɔ 6 na wo deɛ wo se mɛma wɔn nam adi bosome. Wɔbɛkunkum nnwan ne anantwie ama wɔn na aso wɔn, anaasɛ wɔbɛboa ɛpo mu mpataa nyinaa no ama wɔn na aso wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔtwa Awurade nsa so. Afei wobɛhunu sɛ masɛm bɛbɛ mu ama wo anaasɛ ɛremmɛ mu. Na Mose firi adi kɔkaa Awurade asɛm no kyerɛɛ ɔman no. Na ɔboaa ɔman no mpanimfoɔ mu mmarima 70 ano. Na ɔde wɔn begyinaa ntomadan no ho hyiae. Na Awurade sanee mununkum no mu, na ɔkasa kyerɛɛ no. Na ɔde ne honhom a ɛwɔ ne soɔ no bi gu mpanimfoɔ 70 no so. Na honhom no sisii wɔn soɔ no, wɔkaa adiyisɛm. Nanso akyire yi no, wansane anyɔ bio. Na mmarima baanu kaa nsraban no mu. Ɔbaako din de Eldad, na ɔbaako no de Medad. Na honhom no besisii wɔn so. Na wɔfrɛ nnipa a wɔtwerɛɛ wɔn din no mu. Nanso na wɔmfiri adi nkɔɔ ntomadan no ho. Enti wɔkaa adiyisɛm nsraban no mu. Na branteɛ bi tutuu mmirika bɛka kyerɛɛ Mose sɛ, Eldad ne Medad reka adiyisɛm nsraban no mu. Na Nun ba Yosua, Mose somfoɔ a ɔyɛ ne mmeranteɛ no mu baako no gyee so sɛ, Miwura Mose, bra wɔn. Na Mose ka kyerɛɛ no sɛ, woretwe me ho ninkunu, ɛkaa me nko a anka Awurade mmaa nyinaa dane adiifoɔ, na Awurade de ne honhom agu wɔn so. Na Mose ne Israel mpanimfoɔ no sane baa nsraban no mu. Na mframa firi Awurade nkyɛn bɔe, na kɔpraa mmoko firi ɛpo no ho begu nsraban no so. Ɛbɛyɛ da koro kwan wɔ ɔfa ha ne da koro kwan wɔ ɔfa ha. Nsraban no ho, wɔn soro korɔ ne asase ani bɛyɛ basafa 2. Na ɔman no sɔree da mu no nyinaa ne anadwo no nyinaa ne adeɛ kyeeɛ nyinaa. Na ɔkɔboaboa mmoko no ano. Deɛ onyaa deɛ esua koraa no mpo boaa hɔ madua no. Na ɔhatahatae ara de twaa nsraban no ho hyiae fae. Na ɛnam no da so wɔ wɔn se mu a wonnya nwesaeɛ no. Awurade bo huru tiaa ɔman no. Na Awurade de ɔhaw kɛseɛ pa bobɔɔ ɔman no. Na wɔfrɛɛ hɔ sɛ Kibrot Hatawa, aseɛ ne akɔnnɔ damena. Ɛfiri sɛ ɛhɔ na wosie ɔman a adeɛ yɛɛ wɔn akɔnnɔ no. Na ɔman no tu firi Kibrot Hatawa kɔɔ Haserot. Na ɔtenaa Haserot. Numeri ti 12. Na Miriam ne Aaron kasa tiaa Mose sɛ ɔware Etiopiani baa. Ɛfiri sɛ na wɔware Etiopiani baa bi. Na wɔkaa sɛ, Mose nko so na Awurade nam kasa, na ɔmfa yɛn nso nkasa. Na Awurade tee. Na ɔbarima Mose deɛ, na ɔdwo pii sene nnipa a wɔwɔ asase soɔ nyinaa. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron ne Miriam pofrɛ mu sɛ, mo baasa momfrɛ di mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ho. Na wɔn baasa no firi adi. Na Awurade sanee mununkum dum mu begyinaa ntomadan no ano. Na ɔfrɛɛ Aaron ne Miriam, na wɔn baa no firi adi. Na ɔkaa sɛ, montie me nsɛm ɛ. Sɛ Awurade deyifoɔ bi wɔ mo mu a, adeɛ hunu mu na mema no hu me. Daeɛ mu na mekasa mekyerɛ no. Ɛnyɛ sɛ makoa Mose tie ne no. Wɔde me fie nyinaa ahyɛ ne nsa. Ano ne ano na me ne no de kasa. Ehunu mu, na ɛnyɛ mebuo mu. Na ohunu Awurade suban. Na adɛn nti na mo ansuro sɛ mobɛkasa atia makoa Mose? Na Awurade bu fuw wɔn, na osii mu kɔe. Na mununkum no firi ntomadan no soɔ. Na hwɛ, Miriam ayare kwata sɛ sikyerɛma. Na Aaron danee ne ho kyerɛɛ Miriam. Na hwɛ, wayare kwata. Na Aaron ka kyerɛɛ Mose sɛ, Wokyɛw nie, Miwura, mfa bɔne a yɛadie ne nkwaseasɛm a yɛayɛ yi nto yɛn so. Ma no nyɛ sɛ efunu a ofiri ne na yɛm baeɛ na ne honam fa asɛe dada. Na Mose su frɛɛ Awurade sɛ, Onyankopɔn ye, mesrɛ wo, sane adeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, na sɛ n'agya hinam n'ani so ntasuo kɛkɛ mpo a, anka n'ani rengu nanso anaa? Ɔnto ne mu nanso nsraba no akyi. N'anu akyiri ansa na ɔmfa no mmra mu bio. Na wɔtoo Miriam mu nsraban no akyi nanson,
na ɔman no antu kosii sɛ wɔde Miriam baa mu bio, na ɛno akyiri no ɔman no tu firi Haserot na wɔkɔkyeree nsraban Paran srɛ so. Numeri tidumiɛnsa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa mmarima soma wɔn na wɔnkɔsra Kanaan asase a mede merema Israelfoɔ no. Monsoma ɔbarima baako mfiri wɔn agyanom abusuakuo biara mu, na wɔn mu biara nyɛ wɔn mu mapɔnma no bi. Na Mose nam Awurade asɛm so somaa wɔn firi Paran srɛ so. Wɔn nyinaa yɛ mmarima a wɔyɛ Israelfoɔ mu atitire. Na wɔn din nie: Ruben abusuakuo deɛ ne Sakur ba Samua, Simeon abusuakuo deɛ Hori ba Safat, Yuda abusuakuo deɛ Yefuni ba Kaleb, Isaka abusuakuo deɛ Yosef ba Igal, Efraim abusuakuo deɛ Nun ba Hosia, Benyamin abusuakuo deɛ Rafu ba Palti, Sebulon abusuakuo deɛ Sodi ba Gadiel, Yosef abusuakuo a ɛne Manase abusuakuo deɛ Susi ba Gadi, Dan abusuakuo deɛ Gemali ba Amiel, Asa abusuakuo deɛ Mikael ba Setu, Naftali abusuakuo deɛ Wofsi ba Nabi, Gad abusuakuo deɛ Maki ba Geuel. Jeinom ne mmarima a Mose soma maa wɔkɔsraa asase no din. Na Mose frɛɛ Nun ba Hosia sɛ Yosua. Na Mose somaa wɔn sɛ wɔnkɔsra Kanaan asase no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monkɔfa anafoɔ fam ha yi na monkɔforo mmepɔ no, na monkɔhwɛ asase no sɛdeɛ teɛ ne aman a wɔtete soɔ no, sɛ wɔyɛ den anaasɛ wɔgo, wɔsua anaasɛ wɔdɔɔso, ne sɛdeɛ asase a wɔtete soɔ no teɛ, sɛ yɛ asase pa anaa bɔne, ne sɛdeɛ nkuro a wɔtete mu no teteɛ, sɛ nsraban mu anaa aban mu, ne sɛdeɛ asase no teɛ, sɛ emu yɛ fɔɔfɔɔ anaa pɛsɛɛ, sɛ nnua wɔ so anaasɛ bi ne so, na momfa akokoduro ntete asase no so aba bi mmra. Nso na saa brɛ no yɛ bobe ba a edi kan brɛ. Na wɔsii mu kɔkɔsraa asase no firi Sin srɛ so kosii Rehob, deɛ wɔnam kɔ Hamat no. Na wɔforo faa nifa fam, na wɔduru Hebron deɛ Anak mma Ahiman, Sisai ne Talmai wɔ. Na Hebron deɛ, ɔkyekyere no mfeɛ 7 ansa na wɔrekyekyere Soan a ɛwɔ Misrim. Na wɔduru Eskol bɔnhwa mu, na wɔtwaa obobe man ne bobe esa biako wɔ hɔ. Na nipa baanu wuraa no dua ne atoa aba bi ne brodoma. Esiane sɛ Israelfoɔ no twaa bobe aba esa wɔ hɔ no nti, wɔfrɛ hɔ Eskol, aseɛ ne bobe esa. Na adaduanan duruyɛ no, wɔsane firi asase no so nsrabae. Na wɔbaa Mose ne Aaron ne Israelfoɔ asafo no nyinaa nkyɛn Paran srɛ so wɔ Kades. Na wɔbɔɔ wɔn kaseɛ kyerɛɛ wɔn ne asafo no nyinaa. Na wɔde asase no so aba no kyerɛɛ wɔn. Na wɔbɔɔ wɔn amanneɛ kyerɛɛ no sɛ, Yakɔ asase a wɔsomaa yɛn soɔ no so, na ɛsene nufusuo ne ɛwɔ ampa, na ɛso aba nie. Nanso aman a wɔtete asase no so no yɛ den, ne nkuro no wɔbɔ ho ban. Ɛsoso sɛ na yɛhunu Anak man nso wɔ hɔ. Amalek te anafoɔ fam asase so, na Hetifoɔ ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ tete bepɔ so, na Kanaanfoɔ tete mpoano ne Yordan ho. Na Kaleb dwodwoo ɔman no maa Mose, na ɔkaa sɛ, momma yɛnkɔ nkɔforo na yɛnkɔfa asase no, na tumi deɛ yɛbɛtumi wɔn. Na mmarima a wɔne no kɔɔeɛ no kaa sɛ, yɛrentumi nkɔforo ntia ɔman no, ɛfiri sɛ wɔyɛ den sen yɛn. Na wɔmaa asase a wɔkɔsraeɛ no ho atenka bɔne trɛ Israelfoɔ no mu sɛ, asase a yɛfaa mu kɔsraeɛ no yɛ asase a edi ɛsotefoɔ. Na nkurɔfoɔ a yehuu wɔn wɔ asase no so no nyinaa yɛ abrane ara nko. Na ɛhɔ na yehuu abrane akɛseɛ no. Anak ma a ofiri abrane akɛseɛ no mu no, na yɛyɛ yɛn ara yɛn ani so sɛ mmebɛ. Na saa nso na yɛyɛ wɔ wɔn ani soɔ. Numeri tidunan. Ɛna asafomu no nyinaa memaa wɔn ne soɔ, na ɔman no suu anadwo no. Na Israelfoɔ no nyinaa nwiinwii tia Mose ne Aaron, na asafo no nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛka yɛn ko a ɛnka yɛwuwu wɔ Misrim asase so, anaa ɛsrɛ so ha mpo. Ɛka yɛn ko a anka yɛwuwu,
na adɛn nti na Awurade de yɛn reba asase yi so sɛ yɛmmɛtotɔ nkrantɛ ano na wɔmfa yɛn yerenom ne yɛn mma nomum. Enye yɛn na ɛyɛ ma yɛn sɛ yɛbɛsane akɔ Misrim bio. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, momma yɛnsi otitire na yɛnsane nkɔ Misrim. Ɛna Mose ne Aaron de wɔn anim butubutu fam, Israelfoɔ asafo badwa no nyinaa anim. Na Nun ba Yosua ne Yefune ba Kaleb a wɔfra asase no srafoɔ no mu no sunsuanee wɔn ntadeɛ mu. Na wɔka kyerɛɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, asase etwa mu kɔsraeɛ no yɛ asase paara. Sɛ Awurade pɛɛ na ɔde yɛn beduru asase no so, na ɔde ama yɛn. Asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Awurade ani so atua ara nko na monteɛ. Na monsuro asase no sofoɔ no. Na wɔyɛ yɛn aduane. Wɔn kataman afiri wɔn so. Na yɛn deɛ Awurade di yɛn akyi. Monsuro wɔn. Na asafo no nyinaa kaa sɛ wonsi wɔn aboɔ. Ɛna Awurade anim onyam pue ahyiaeɛ ntomadan no mu kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, dabɛn na ɔmɛyiri bu mi animti akosie. Na enkosi dabɛn na ɔrenyimi nie. Nsɛnkyerɛnne a mayɔ no wɔ mu no nyinaa mu. Mede owuyadeɛ mɛbobɔ wɔn na masɛe wɔn. Na mede wo ma yɛ ɔman kɛse a ɛyɛ dene sene wɔn. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, ɛno deɛ Misrifoɔ bɛte, ɛfiri sɛ wode wo tumi na ayi ɔman afiri wɔn mu. Na wɔbɛka akyerɛ asase yi sofoɔ, wate sɛ wo Awurade wowɔ ɔman yi mu a woma wɔhu wɔ anim ne anim. Awurade, na wo mununkum gyina wɔn so, na wo na wodi wɔn anim mununkum dum mu awia ne ogya dum mu anadwo. Na sɛ wokum ɔman yi sɛ onipa koro a, anka amanaman a wate wo nka no bɛka sɛ, ɛnam sɛ Awurade antumi amfa ɔman yi ankɔ asase a ɔka wɔn ho ntam no so nti, na waku wɔn ɛserɛ soɔ. Enti mesrɛ wo, ma Awurade tumi no nyɛ kɛseɛ sɛdeɛ wokaa sɛ, Awurade yɛ abufuo mu nyaa na n'adɔyɛ so. Ɔde amumuyɔ ne mmarato firi, na bem na ɔmu deɛ odi fɔ. Na otua agyanom amumuyɔ so ka de fa mma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nan so. Fɔman yɛ amumuyɔ firi wɔn ɛ, sɛdeɛ wadom kɛseɛ no teɛ, ne sɛdeɛ wode afiri ɔman yi firi Misraim abɛduru ha yi no. Na Awurade kaa sɛ, mede mafiri wɔn sɛ wasɛm sie no. Nanso sɛ mete aseɛ na Awurade animuonyam bɛhyɛ asase nyinaa ma yi. Mmarima no a wohuu m'animuonyam, ne me nsɛnkyerɛnne a meyɛɔ no Misraim ne ɛserɛ soɔ no a wasɔ me ahwɛ mpere dunie, na wantie me ni no nyinaa. Ampara, ɔrenhunu asase a mekaa ho ntam mekyerɛ wɔn agyanom no. Na wɔn a wate me atua no mu biara renhunu. Na makɔ Kaleb deɛ, sɛ honhom a ɛso wɔ ne mu na wadi m'akyi awie nti, mede no beduru asase a ɔkɔɔ soɔ no so, na n'asefoɔ adi so. Na Amarifoɔ ne Kanaanfoɔ no te bonnwa no mu. Ɔkyena monnane mo ho ntu nkɔ ɛserɛ so, ɛpo kɔkɔɔ kwan so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, mento me bo ase mema asafo bɔne a onwiinwii tia me no nkosi dabɛn. Israelfoɔ anwiinwii a onwiinwii tia me no mate. Ka kyerɛ wɔn sɛ, me ara sɛ mete ase yi, Awurade na wɔseɛ. Sɛdeɛ moakasa agu m'aso mu no, saa ara na mɛyɛ mo. Ɛserɛ yi so ara na mɔfunu bɛdeda. Mumu nnipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ mo nyinaa ano sie firi wɔn a wɔde mfe aduonu de rekorɔ. Mo a monwiinwii tia me no. Morennuru asase a memaa me nsa so mekyerɛɛ sɛ mede mo bɛtena soɔ no so. Gye Yefune ba Kaleb ne Nun ba Yosua. Na mo ma a moka sɛ ɔbɛfa wɔn nomum no, wɔn na mede wɔn bɛkɔ soɔ. Na wɔhunu asase a moto ho pe no. Na mo deɛ, moafunu bɛdeda ɛserɛ yi so. Na mo ma yɛ mo ahwɛfoɔ ɛserɛ so, mfirinhyia 40. Na wɔasoa mo adwama mo akosi sɛ moafunu bɛwie san ɛserɛ soɔ. Na mode kɔsra asase no dodoɔ a ɛsi adaduanan no mu na mo nso mo mumuyɔ no mfirinhyia 40. Dakoro nyɛ afeafe. Na moahunu me po a mapo mo no. Me, Awurade na maka. Ampa ara yei na mede bɛyɛ asafo bɔne a wɔahyia tia me yi nyinaa.   ɛserɛ yi so ara na wɔbɛsa na wɔwu wɔ hɔ.                                                                                        ɛserɛ yi so ara na wɔbɛsa na wɔwu wɔ hɔ.
Na mbarima Moses soma ma wakosra asase no a wosane baaye na woma asafo no nyina nwinwi tia no se woma asase no ho atenka bone teneye no. Marima woma asase no ho atenka bone teneye no bubu atofowuo Awurade anim. Jinon ba Yoshua ne Yefuni bakalebo a wofra marima okosra asase no mu no nko. Na Mose ka nsam yi nyina kyerɛ Israelfo no nyina. Na ɔman no di abobo pii. Na wotua nhema forokɔ bepɔ no atifi ka sɛ, Yenye, yɛbɛfra kɔ de Awurade kae hɔ, ɛfiri sɛ yɛayɛ bɔne. Na Mose ka sɛ, Adɛn na mofom Awurade asɛm no ho yi? Yei deɛ ɛrenyɛ yie. Momforo nkɔ na Awurade nni mo mu na moantotɔ mo atamfo anim. Na Amalekfoɔ ne Kanaanfoɔ wɔ mo anim hɔ, na mobɔtotɔ nkrantaa no. Na nam sɛ moasane afiri Awurade akyiri nti, Awurade nso renni mo akyi. Na wotintim wɔn anim forokɔ bepɔ no atifi. Na Awurade apam adaka no ne Mose anka wɔn ho amfiri nsraban no mu. Ɛna Amalekfoɔ ne Kanaanfoɔ a wɔte bepɔ no soɔ no sane ba bekunkum wɔn bobɔɔ wɔn pete koduru Horma. Numeri tidunum. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a morekɔtena so a me ara mede merema mo no so, na morebɔ ogya afɔde a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu ama Awurade a, sɛ ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ a mode reyɛ aboadeɛ anaa ɛyɛ ayamyi afɔdeɛ anaa mo afahyɛ asedeɛ, sɛ morema no ayi hwehwehwam ama Awurade a, ɛne deɛ wɔde na yɛyɛdeɛ brɛ Awurade no, ɔmfa aduane afɔdeɛ nso mmra. Asikyiresiam abupɛn du mu biako a wɔde ngo susutoa abupɛn enan mu biako afɔre, ne ahwiesa susutoa abupɛn nan mu biako. Na ɔmfa nka ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ dwan ba biako ho. Na odwene no deɛ fa bɔ aduane afɔdeɛ ne asikyiresiam abupɛn du mu mmienu a wɔde ngo afɔre susutoa abupɛn mmiɛnsa mu biako. Na fa ahwiesa susutoa abupɛn mmiɛnsa mu biako enso bra, na enyi hwehwehwam ma Awurade. Na sɛ nantwie ba na wode rebɛbɔ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ de ayɛ w'aboadeɛ, anaa sɛ wode rebɛbɔ asomdwoe afɔdeɛ ama Awurade a, ɛneɛ aduane afɔdeɛ a ɔmfa nka nantwie ba no ho ne asikyiresiam abupɛn du mu mmiɛnsa a wɔde ngo susutoa fa afɔre. Na fa ahwiesa susutoa fa nso bra, na enye ogya afɔdeɛ a eyi hwehwehwam ma Awurade. Saa na onye nantwie biara anaa odwennini biara na enwanten anaa mmirekyire mmamu biara. Sɛ afɔdeɛ a mobɔbɔ no dodoɔ no tie no, saa na monyɛ wɔn mu biara, sɛdeɛ wɔn dodoɔ tie. Wɔn a wɔyɛ ɔman ma nyinaa nyɛ adeɛ yi sei mfa ma ogya afɔdeɛ a eyi hwehwehwam ma Awurade. Na sɛ wɔhɔhoɔ bi abɛsue mu mu, anaa obi wɔ mu mu moa wɔn toatoaso nyinaa mu, na ɔpɛ sɛ ɔbɔ ogya afɔdeɛ a eyi hwehwehwam ma Awurade a, sɛdeɛ moyɔ no no, saa ara na wɔnyɔ no. Ɔman asafo no, ahyɛdeɛ biako na ɛna hɔ ma mo, ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsue mu mu no. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awo ntoatoaso nyinaa mu. Sɛdeɛ motie no, saa nso na ɔhɔhoɔ nyɛ Awurade anim. Mmara korɔ ne atemmudeɛ korɔ na ɛna hɔ ma mo, ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsue mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede mo merekɔ soɔ no so, na ɛba sɛ mudi asase no so aduane no bi a, momma masoa adeɛ so ma Awurade. Momfa mo mmɔre a edi kan bi tatrɛ nyɛ masoa adeɛ, sɛdeɛ moyɔ ayupɔre bia masoa adeɛ no, saa ara na momma soɔ. Momfa mo mmɔre kan no bi ma Awurade sɛ masoa adeɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu. Na sɛ mofom na mo ani mmara nsɛm a Awurade aka akyerɛ Mose yi nyinaa so, deɛ Awurade nam Mose so ahyɛ mo nyinaa, firi da a Awurade hyɛɛ mmara no de rekoduru mo awɔ ntoatoasoɔ soɔ no. Na sɛ wɔfom anifasoɔ mu a wɔman no ni mu a, ɛneɛ asafo no nyinaa ɛmfa nantwinini biako mmɔ ɔhye afɔdeɛ a eyi hwehwehwam ma Awurade, ne n'aduane afɔdeɛ ne n'ahwiesa sɛdeɛ ne yɔbea teɛ, ne ɔpapo biako, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ ne mpata ma Israelfoɔ asafo no nyinaa.
na wɔde bɛfiri wɔn ɛfiri sɛ ɛyɛ ɛfom na wɔn deɛ wɔn fom no nti wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ aba de rebɛbɔ Awurade gya afɔdeɛ ne wɔn bɔne ho afɔdeɛ Awurade anim na wɔde bɛfiri Israelfoɔ asafo mu nyinaa ne ɔhɔhoɔ a wɔbɛsue mu no ɛfiri sɛ ɔman no nyinaa na wɔyɔ maa wɔn ɛfom no mu na sɛ wɔkra bi fom yɛ bɔne a ɛnea ɔmfa abirekyi bere a wɔadi afe mmra mebɔ bɔne ho afɔdeɛ na ɔsɔfoɔ ne mpata Awurade anim ma ɔkra a wɔfom anifaso mu no sɛ ɔrepata ama no na wɔde bɛfiri no mmara korɔ na ɛna hɔ ma mo mma deɛ ɔyɔ biribi anifaso mu deɛ ɔyɛ Israelfoɔ mu kuroni ne ɔhɔhoɔ a wɔbɛsue wɔn mu na ɔkra a wɔde aniɛden boa pa yɛ biribi asase no so ni o ɔhɔhoɔ wasopɛ Awurade na wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene ɛfiri sɛ wɔbu Awurade asɛm animtia na wɔbu ne mmara asɛm so twa na wɔbɛtwa saa ɔkra no atwene na mumu Yɔdane so na Israelfoɔ no wɔ ɛsrɛ soɔ no ɔkɔhunu ɔbarima bi a ɔrepɛ nnyina homeda na nnipa a wɔhunu no sɛ ɔrepɛ nnyina no de no brɛɛ Mose ne Aaron ne asafo no nyinaa na ɔbɔɔ no dua mu ɛfiri sɛ na wɔnya nkyerɛ deɛ wɔnyɛ no na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kum na wɔnkum ɔbarima no asafo no nyinaa nsi no aboɔ wɔ nsraban no akyi ɛna asafo no nyinaa de no firi adi kɔɔ nsraban no akyire kosii no aboɔ maa no wuyɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnyɛ wɔn ntoma ano nnwom wɔn a wɔn toatoasoɔ nyinaa mu na ɔmfa bibire ho ma nsosɔ ntoma ano nnwom mu na ɛnyɛ mo nnwom a mohwɛ kae Awurade mmara nsɛm nyinaa yɔ na moankokyene ani mo akoma ne mo aniwa akyi sɛdeɛ motae gyae m'akyiridie kɔbɔ adwaman no deɛ ɛbɛyɛ na moakae me mmara nsɛm nyinaa ayɔ na moayɛ kronkron ama mo Nyankopɔn mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase soɔ sɛ mɛyɛ mo Nyankopɔn no mene Awurade mo Nyankopɔn. Numeri ti 16 na Lewi ba Kehat ba Iseha ba Kora ne Eliab ma Datan ne Abiram ne Pelet ba Ona a ɔyɛ Ruben ma fa nipa bi na wɔne Israelfoɔ mu mmarima 250 a wɔyɛ asafo no mu mapɔmma a wɔfrɛ wɔn badwa mu nipa a wɔwɔ din sɔre tia Mose na wɔbɔ Mose ne Aaron so dwa ka kyerɛ wɔn sɛ ayɛyie asafo mu yi nyinaa yɛ nipa kronkron obiara na Awurade wɔ wɔn mu na adɛn nti na moma mo ho so Awurade bɛdwa soɔ na Mose teeɛ no ɔde n'anim butuu fam na ɔkasa kyerɛɛ Kora ne n'asefoɔ no nyinaa sɛ ɔkyena nko ara Awurade bɛma wɔahunu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɔyɛ kronkron a ɔbɛma no abɛn no na deɛ ɔbɛfa no no ɔno na ɔbɛma no abɛn no yei na monyɔ Kora ne n'asafo no nyinaa momfa aduhwam nkukuwa na momfa ogya ngu mu na momfa aduhwam ngu so Awurade anim ɔkyena ne bɛba sɛ onipa a Awurade bɛyi no no ɔbɛyɛ kronkron afei deɛ ayɛ yie mu Lewi ma na Mose ka kyerɛɛ Kora sɛ mu Lewi ma muntie mmɛn ɛyɛ mo ade ketewa sɛ Israel Nyankopɔn no ate mo afiri Israel asafo ho so ɔde mo rebɛn ne ho na mo ayɛ Awurade tenabea no ho adwuma na mo agyina asafo no anim asom wɔn na wamma wo ne wo nuanom Lewi ma a wɔka wɔn ho nyinaa bɛn no na mo repɛ asɔfodie nso yi enti Awurade na wo ne wasafo nyinaa ahyia tia no na Aaron deɛ hwan ne no na mo nwinwi tia no na Mose soma ma wɔkɔfrɛ Eliab ma Datan ne Abiram na wɔse yɛremma ɛyɛ adewa sɛ wɔyi yɛn afiri asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ so rebɛku yɛn ɛsrɛ soɔ na woredi yɛn so abakomasɛm nso yi nso womfa yɛ ma asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ so na woma yɛn mfuo ne nturo sɛ yɛni so na mmarima yɛniwa na worebetutuo yɛremma ɛna Mose bu fuu pii na ɔka kyerɛɛ Awurade sɛ na ne w'ani nkyerɛ wɔn aduane afɔdeɛ menyee wɔn nsɛm afunumu biako mpo nso menyee wɔn mu biara bɔne bi na Mose ka kyerɛɛ Kora sɛ wo ne w'asafo no nyinaa mmra Awurade anim wo ne wɔn ne Aaron mmra ɔkyena na mo mu obiara mfa ne kukuwa na ɔmfa duhwam ngu mu na
na obiara mfa ne kukuwa mmra Awurade anim, nkukuwa 250, na wɔn nso ne Aaron obiara mfa ne kukuwa mmra. Na wɔn mu obiara fa ne kukuwa, na wɔsosow gya guguu mu, na wɔde aduhwam guguu so de begyinagyina Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, wɔne Mose ne Aaron. Na Kora ma asafo mu no nyinaa bɔɔ wɔn so dwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Awurade animuonyam yi ne ho kyerɛɛ asafo mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, montwe mo ho mfiri asafo yi mu, na memmene wɔn amono mu. Na wɔde wɔn anim butubutuu fam kaa sɛ, Onyankopɔn a woyɛ honam nyinaa honhom Nyankopɔn, ɔbarima baako bɛyɛ bɔne na wobu afu asafo mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ asafo no sɛ, momma mo ho so mfiri Kora, Datan ne Abiram tenabea. Na Mose sɔre sim kɔɔ Datan ne Abiram nkyɛn, na Israel mpanimfoɔ dii n'akyi kɔe. Na ɔkasa kyerɛɛ asafo no sɛ, montwe mo ho mfiri nnipa bɔnefoɔ yi ntomadan ho ɛ, na monka wɔn bere biara, wɔampra mo ne wɔn bɔne nyinaa nkɔ. Na wɔmaa wɔn ho so firi Kora, Datan ne Abiram tenabea ho. Na Datan ne Abiram firi adi begyinagyina wɔn ntomadan ano, wɔne wɔn yerenom ne wɔn mmotafoɔ nyinaa. Na Mose kaa sɛ, yei na mode bɛhunu sɛ Awurade na ɔsomaa me sɛ menyɔ nneyɔyi nyinaa, na mfiri mmiara makoma mu. Sɛ nnipa nyinaa wuo na yenum bɛwuwuo, na nnipa nyinaa so twe na wɔde bɛma wɔn a, ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade na ɔsomaa me. Na sɛ ade foforɔ na Awurade bɛbɔ, na asase bɛbue n'ano amene wɔn ne deɛ ɛwɔ wɔn nyinaa, na wɔnam anikan asane akɔ asamado a, ɛneɛ monhunu sɛ mmarima yi abu Awurade animtia. Na owie nsɛm yi nyinaa ka no, wɔn ase asase paee. Na asase bue n'ano mene wɔn ne wɔn afie ne nnipa a wɔkaa Kora ho no nyinaa ne wɔn ade nyinaa. Na wɔne deɛ wɔwɔ nyinaa nam anikan sane kɔɔ asamado, na asase sram wɔn so. Na wɔyeraa wɔ ɔman asafo no mu. Na Israel a wɔtwa wɔn ho ahyia no nyinaa dwanee wɔ wɔn gyegyeegye no ano kaa sɛ, asase bɛmene yɛn so. Na ogya firi Awurade nkyɛn bɛhyee mmarima 250 a wɔde aduhwam no baeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ ɔsɔfoɔ Aaron ba Elieser, na ɔntase nkukuwa no mfiri nhyia no mu, na dwiri ogya ne pitipiti, na ɛyɛ kronkron. Nnebɔneyɛfoɔ yi a wɔayɛ wɔn kra ho bɔne nkukuwa no, na mommoro nyɔ abena tɛtrɛtɛ nkata afɔrebukyia no ho, ɛfiri sɛ wɔde baa Awurade anim, na ayɛ kronkron, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma Israelfoɔ no. Na ɔsɔfoɔ Eliasa faa kɔbere nkukuwa a wɔn a wɔahyɛ no de baeɛ no, na ɔboro de yɔ afɔrebukyia no ho nkataho, sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ nkae adeɛ. Na obi hunu a ɔmfiri Aaron asefoɔ mu no amɛn a mɛhye aduhwam Awurade anim, na anyɛ no sɛ Kora ne n'asafo no, sɛdeɛ Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ no no. Na adeɛ kyeeɛ no, Israel asafo no nyinaa nwiinwii tiaa Mose ne Aaron sɛ, muna mokum Awurade man. Na asafo no boaboaa wɔn ano tiaa Mose ne Aaron no. Wɔdanedane wɔn ani kyerɛɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no. Na hwɛ, na mununkum no akata so. Na Awurade animuonyam yii ne ho adi. Na Mose ne Aaron baa Ahyiaeɛ Ntomadan no anim. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, monsɔre mfiri asafo yi mu, na memmene wɔn amono mu. Na wɔde wɔn anim butubutuu fam. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, fa kukuwa no na so afɔrebukyia no so gya gu mu, na yɛ ntɛm fa kɔ asafo no nkyɛn kɔpata ma wɔn, ɛfiri sɛ abufuhyia afiri Awurade anim afi, ɔyaredɔm no afiri aseɛ. Na Aaron na otuu mmirika kɔɔ asafo no mu. Na hwɛ, na ɔyaredɔm no afiri aseɛ ɔman no mu. Na ɔde aduhwam no man de pata maa ɔman no. Na ogyinaa awufoɔ ne anikanfoɔ no ntam, na osii ɔyaredɔm no ano. Na nnipa a wɔwuwuu ɔyaredɔm no mu ano si 14,700. Ɛsono wɔn a Kora asɛm no nti owuiɛ no. Na wosii ɔyaredɔm no ano no, Aaron sane baa Mose nkyɛn Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Numeri ti 17. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no, na gyegye wɔn hɔ mpɛni mfie mu mpoma mmiako. Mapɔnma no nyinaa hɔ mpoma 12,
sɛdeɛ wɔn mpanimfie tie no na kyerɛkyerɛ wɔn din hyehyɛ wɔn poma no so. Aaron din na kyerɛhyɛ Lewi poma so. Ɛfiri sɛ poma biara yɛ mpanimfie biara mu wɔ titire no deɛ, na gya gu Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, adanseɛ no anim, deɛ me ne wo hyia hɔ. Na ɔbarima a meyi no poma bɛfefɛ, na mabrɛ me ho anwinwi a Israelfoɔ nwinwi tia me no ano ase. Na Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ no, na wɔn mmapɔmma no nyinaa memaa no mpoma mmiako, mpoma 12, sɛdeɛ wɔn mpanimfie teɛ no. Na Aaron mpoma wɔ wɔn mpoma no mu. Na Mose gyaa mpoma no gu Awurade anim adanseɛ ntomadan no mu. Na deɛ kyee a Mose kɔɔ adanseɛ ntomadan no mu no, na hwɛ, Aaron mpoma a ɛyɛ Lewi fie deɛ no afefɛ ayɛ frɔmfrɔm agu nhwiren, na aso sorɔno aba abere. Na Mose tasee mpoma no nyinaa de firi Awurade anim firi adi brɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na wɔhwɛe, na koro biara faa ne poma. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, fa Aaron poma no sane bra adanseɛ no anim na ɔmfa nsie, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma asoɔdenfoɔ no, na wɔtwa wɔn nwinwi a wɔnwinwi tia me no so, na wɔanwuwu. Na Mose yɛɛ saa, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, saa ara na ɔyɛɔyɛ. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, yɛrewuwu, yɛresɛe, yɛn nyinaa resɛe. Obiara a ɔbɛn Awurade tenabea no wu, yɛn nyinaa nnue sa. Numeri 18. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, wo ne wo ma ne wo mpanimfie nyinaa, monsoa kronkronbea no ho amumuyɔ, na wo ne wo ma a ɔka wo ho no, monsoa mo asɔfodie ho amumuyɔ, na wo nuanom nso, Lewi abusuakuo, wagya abusuakuo no, fa wɔn ka wo ho bra, na ɔmfa mo wo ho nsom wo, nanso wo ne wo ma a ɔka wo ho no na monsom. Adanseɛ ntomadan no anim, na ɔnkora w'adwuma no mu bi, na wɔnyɔ ntomadan no ho nnwuma nyinaa, na kronkronbea no ɔma ne afɔrebukyia no ho nko na ɔmpini, na wɔne mu nyinaa nso anwuwu, na ɔmfa mo ho, na wɔnkora Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma no mu, nyɔ ntomadan ho adwuma nyinaa, na onipahunu biara amɛn mo, na monhwɛ kronkronbea no ho nnwuma no ne afɔrebukyia no ho nnwuma no, na abufuhyia bi ama Israelfoɔ no so bio. Na me deɛ hwɛ, mafa mo nuanom Lewifoɔ afiri Israelfoɔ no mu ama mo sɛ akyɛdeɛ a wɔde ama Awurade, sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som adwuma no, na wo ne wo ma a wɔka wo ho no nhwɛ mo asɔfodie no, afɔrebukyia no ho nsɛm nyinaa mu ne ntwamutam no mu die no mu mfa nsom. Mede mo asɔfodie no mama mo sɛ akyɛdeɛ som adwuma, na obinmu biara a opi nkyɛ no onku no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, me deɛ hwɛ, mede me masoɔ adeɛ so hwɛ me ma wo, Israelfoɔ akronkrondeɛ nyinaa, mede mama wo ne wo ma sɛ daa kyɛfa. Akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri wo gya no mu deɛ ɛnya wo die nie. Wɔn ayɛyɛdeɛ biara a wɔde ba, wɔn aduane afɔdeɛ biara ne wɔn bɔne ho afɔdeɛ biara ne wɔn asodie ho afɔdeɛ biara a wɔde brɛ me nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma wo ne wo ma no. Kronkron mu kronkron bea hɔ na tie, mmarima nyinaa ni bi, ɛnyɛ wo ade kronkron, na yɛn nso nya wo deɛ, wɔn ayɛyɛdeɛ mu ma so adeɛ. Israelfoɔ him afɔdeɛ nyinaa, ɔde ama wo ne wo mmabarima ne wo mama a wɔka wɔn ho sɛ daa kyɛfa. Obiara a ne ho teɛ wo fie mu ni bi. Ngo foforɔ mu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa ne nsa foforɔ ne ayuo mu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa, emu adi kan a wɔde ma Awurade no, wo na wɔde ama wo. Wɔn asase so ade nyinaa mu adi kan a wɔde brɛ Awurade no, ɛnya wo deɛ. Obiara a ne ho teɛ wɔ wo fie ni bi. Israel mu esradeɛ nyinaa nya wo deɛ. Adeɛ biara a ebue yɛfono ano ɔhonam nyinaa mu a wɔde brɛ Awurade no, onipa o, afieboa o, ɛnya wo deɛ. Gyeanko na ma wɔnye nipa makan, na afieboa wɔn ho nteɛ makan nso ma wɔnye wɔn. Na agyedeɛ no deɛ wɔde bosome no, ma wɔnye no wo bo a wobɔbɔ so dwetɛ num sɛdeɛ kronkron bea dwetɛ bena a ano si gera aduonu teɛ.
Na nantwie abakan anaa odwanten abakan anaa abirekyire abakan die ma wonye wɔyɛ kronkron fa wo mogya apete afɔrebukyia no so na hye wɔn sradeɛ ma no nye ogya afɔdeɛ a ɛyi hwɛhwɛhwɛ ma Awurade. Na wɔn nam nyɛ wo deɛ sɛ ohim yan ne sere nifa no yɛ wo deɛ no. Akronkronneɛ mu masoɔ adeɛ a Israelfoɔ de brɛ Awurade nyinaa mede mama wo ne wo mmabarima ne wo mama a wɔka wo ho no sɛ daa kyɛfa. Ɛnyɛ Awurade anim daa nkyena pam ma wo ne w'asefoɔ a wɔka wo ho no. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, wɔn asase no bi na worennie. Na worennya kyɛfa biara wɔn mu. Me ne wo kyɛfa ne w'agyapadeɛ Israelfoɔ mu. Na Lewifoɔ no deɛ, wɔn som a wɔsom wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu no nti, hwɛ, mede Israel mu ntotosoɔ dudu nyinaa mama wɔn sɛ agyapadeɛ. Na Israelfoɔ no mpinkyɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no bio, na wɔamfa musuo anwu. Na Lewi deɛ, ɔno na wɔnyɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som adwuma. Na wɔn deɛ, wɔn soa wɔn musuo. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ mmoa wɔn toatoasoɔ nyinaa mu. Israelfoɔ mu deɛ, ɔrennya agyapadeɛ biara. Na Israelfoɔ ntotosoɔ dudu a ɔmema so yɛ masoadeɛ ma Awurade no, mede mama Lewifoɔ no sɛ agyapadeɛ. Ɛno nti na maka no wɔn ho sɛ ɔrennya agyapadeɛ biara Israelfoɔ mu no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Lewifoɔ no deɛ, kasa kyerɛ wɔn sɛ mogyegye Israelfoɔ ntotosoɔ dudu a mede mama mo afiri wɔn nkyɛn sɛ mo agyapadeɛ no a, ɛnea momma mu bi so nyɛ Awurade masoadeɛ. Ntotosoɔ dudu no mu ntotosoɔ du. Na wɔn mu masoadeɛ ma mo sɛ ayupɔrebea ayuo ne nsakyia amena mu dudu nya. Enti mo nso momma masoadeɛ so ma Awurade mfiri mo ntotosoɔ dudu a mogyegye no Israelfoɔ no hɔ nyinaa mu. Na momfa emu masoadeɛ a ɛyɛ Awurade deɛ no ma ɔsɔfoɔ Aaron. Adeɛ a ɔbɛma mo nyinaa mu na momma Awurade masoadeɛ nyinaa. Emu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa mu akronkronneɛ. Enti ka kyerɛ wɔn sɛ, morema emu deɛ ɛyɛ koraa no so a, wɔn mu deɛ aka no ma Lewifoɔ sɛ ayuporobea no ban ne nsakyia amena mu adinya. Na mo ne no baabiara, mo ne mo fiefoɔ, na ɛyɛ mo Ahyiaeɛ Ntomadan ho som adwuma so akatua. Na morema emu deɛ ɛyɛ koraa no so a, momfa ho musuo bi. Na mongu Israelfoɔ akronkronneɛ ho fi, na moanwuwu. Numeri Tidunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, yei ne mmara mu ahyɛdeɛ a Awurade ahyɛ sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔmfa nantwibereɛ kɔkɔɔ a odi mu a onni dɛm a kɔnnua nkɔɔ ne so pɛn mmerɛ wo. Na momfa no ma ɔsɔfoɔ Eliasa, na ɔmfa no mfiri nkɔnsraban no akyi, na wɔnku no n'anim. Na ɔsɔfoɔ Eliasa mfa ne nsatea nka ne mogya no bi, na ɔmpete ne mogya no bi ngu Ahyiaeɛ Ntomadan no anim fam mprɛnson, na ɔnhye nantwibereɛ no wɔ n'anim. Ne nwoma ne ne nam ne ne mogya ne ne bini no ɔnhye. Na ɔsɔfoɔ no mfa tweneduro ne adwera ne kuntum kɔkɔɔ ngu nantwibereɛ a ɔrehyia no so. Na ɔsɔfoɔ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho. Na ɛno akyiri ansa na ɔmmra nsraban no mu. Na ɔsɔfoɔ no ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔhyeeɛ no nsi ne ntadeɛ nsuo mu, na ɔmfa nsuo nnware ne ho. Na ne ho nte kosi anwummere. Na ɔbarima bi a ne ho teɛ nsisa nantwibereɛ ne nson no mfa nkɔgu nsraban no akyi baabi a ɛhɔ teɛ, na ɛnyɛ Israelfoɔ asafo no ahodwira nsuo nsie. Ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na deɛ ɔsesaa nantwibereɛ no nson no nsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kosi anwummere. Na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma Israel ma ne ɔhɔho a ɔsoɛ wɔn mu. Deɛ ɔka onipa biara funu no, ne ho nte nanson. Ɔno na ɔmfa yɛn nnwira ne ho mfiri ne bɔne mu daa a ɛtɔ so nson no. Na ne ho ate, na sɛ wɔannwira ne ho daa a ɛtɔ so mmiɛnsa ne daa a ɛtɔ so nson no a, ne ho rente. Obiara a ɔka owufoɔ, onipa bi a wɔwuo funu, na wɔnnwira ne ho no agu Awurade tenabea ho fi. Na wɔntwa saa ɔkra no mfiri Israel ntwene, ɛfiri sɛ wɔampete ahodwira nsuo no angu ne so nti, ne ho nte. Ne ho fi da so wɔ ne ho. Ɛho mmara nie,
Se onipa wu ntomadan mu a obiara a ɔba ntomadan no mu ne adeɛ biara a ɛwɔ ntomadan no mu no ho nte nanson. Adeɛ biara a ano da hɔ na ɛni muasoɔ ne ɛho nhoma no ɛho nte, na obiara a ɔka deɛ watɔ nkrantaa no anaa efunu bi anaa onipa nompe anaa ɛda bi wura mu no ne ho nte nanson. Na deɛ ne ho nteɛ no ɔmfa bɔne ho afɔdeɛ a wahyɛ no nson no bi ma no, na ɔmfa mmasuo mu so adeɛ bi mu. Na ɔbarima a ne ho tie bi mfa adwira mmɔ nsuo no mu, na ɔmpete mu ntomadan no ne emu nneɛma nyinaa ne akra a wɔwɔ hɔ no ne deɛ waka dompe anaa ɔtɔfoɔ anaa efunu anaa ɛda bi no so. Na deɛ ne ho teɛ no mpete mu deɛ ne ho nteɛ no so da ɛtɔ so mmiɛnsa ne da ɛtɔ so nson no, na ɔnwura ne ho da ɛtɔ so nson no, na wɔnsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nware, na ne ho ate anwummere. Na onipa a ne ho nteɛ na wɔnwura ne ho no, obetwa saa ɔkra no afiri ɔman asafo no mu atwene, ɛfiri sɛ wɔgu Awurade kronkronbea no ho fi. Wɔampete ahodwira nsuo no angu ne so, ne ho nte, na yɛnya wɔn daa ahyɛdeɛ. Na deɛ ɔpete ahodwira nsuo no nsi ne ntaadeɛ, na deɛ ɔka ahodwira nsuo no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a deɛ ne ho nteɛ no ka no ho nte, na obiara a ɔka no no ho nte kosi anwummere. Numeri tiaduonu. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa baa sensrɛ so bosomi a edi kan no mu, na ɔman no tenaa Kades, na Miriam wu wɔ hɔ, na wosie no hɔ ara. Na nsuo ni hɔ ma asafo no, na wohyia tia Mose ne Aaron, na ɔman no ne Mose hame, na wɔkaa sɛ, ɛka yɛn nko a anka yɛn nua no wu Awurade anim no yɛwuwu bi. Na adɛn nti na mode Awurade man aba ɛsrɛ so sɛ yɛmɛwu wɔ ha? Yɛn ne yɛn mmoa. Na adɛn nti na muyi yɛn Misrim sɛ mode yɛn reba deɛ ɛnyɛ yi, deɛ wɔntumi nnua hwee a borɔdɔma ne bobe ne atoa nie, na nsuo mpo a wɔnom nie yi. Na Mose ne Aaron firi asafo no anim baa ahyiaeɛ ntomadan no ano, na wɔde wɔn anim butubutu fam, na Awurade anim onyam yii ne ho kyerɛɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa poma no na boa asafo no ano, wo ne wo nua Aaron, na monkasa nkyerɛ ɔbotan no wɔn anim, na ɛma ne nsuo. Na yi ɔbotan no mu nsuo ma wɔn ma asafo no ne wɔn mmoa no. Na Mose faa poma no firi Awurade anim, sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no. Na Mose ne Aaron boaboa ɔman asafo no ano ɔbotan no anim, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Muntie, mo asoɔdenfoɔ, yɛbɛnya nsuo afiri ɔbotan yi mu ama mo. Na Mose maa ne nsa so de ne poma no bɔɔ ɔbotan no mprenu, na nsuo pii firi mu bae, na asafo no ne wɔn mmoa nomee. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ moanyɛ me anie, na moanyɛ me kronkron Israelfoɔ aniwa mu nti, moremfa ɔman asafo yi nnu asase a mede mama wɔn no so. Yei ne Meriba aseɛ ne ɔham asuo, ɛfiri sɛ Israelfoɔ ne Awurade hamee, na ɔyɛɛ ne ho kronkron wɔn mu. Na Mose somaa abɔfoɔ firi Kades kɔɔ Edom hene nkyɛn sɛ, sɛ wo nua Israel sie nie, wɔara wonim ɔhaw a ɛtoo yɛ nyinaa, sɛ yɛn agyanom sane kɔɔ Misrim, na yɛtenaa Misrim nna bebree. Na Misrimfoɔ yɛɛ yɛn ne yɛn agyanom bɔne, na yɛsu frɛɛ Awurade, na wɔtee yɛn nne, na ɔsomaa ɔbɔfoɔ maa no beyii yɛn firi Misrim. Na hwɛ, yɛwɔ Kades, kuro a ɛwɔ wo hyia soɔ mu. Na yɛmfa w'asase so, yɛremfa mfuo ne nturo mu, nanso yɛrennom mmura mu nsuo bi. Yɛbɛnante ɔhene tempɔn so akɔ, yɛremmane nifa anaa benkum, de bɛkɔ akosi sɛ yɛbɛtwam w'asase soɔ. Na Edom ka kyerɛɛ no sɛ, mɛfa me mu, na mamfa nkrantɛ mamfrɛ di ma mehyia wo. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, tempɔn so na yɛrebɛfa, na sɛ me ne me mmoa nom nsuo bi a, yɛbɛtua ka. Ɛnyɛ asɛm biara, na me nanko ara na ma memfa me ntwam. Na wɔse, ntwam. Na Edom de dɔm pii ne nsa a emu yɛ den firi adi behyiaa no. Na Edom kamee Israel ɔkwan a ɔde betwam n'asase soɔ. Enti Israel mane firi ne ho. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa tu firi Kades,
na wɔbaa hɔ bepɔ ho na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron hɔ bepɔ ho Edom asase hye so sɛ wɔrebɛboaboa Aaron ano akɔka ne nkurɔfoɔ ho na ɔrenkɔ asase a mede merema Israelfoɔ no so ɛfiri sɛ moyɛ asoɔden maa m'anum asɛm mereba asuo ho fa Aaron ne ne ba Eliasa na wo ne wɔn mforo hɔ bepɔ na yi Aaron ntaadeɛ no fa hyɛ ne ba Eliasa na ɔmoaboa Aaron ano nka ne nkurɔfoɔ ho na wɔnwu wɔ hɔ. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no na ɔforo hɔ bepɔ asafo no nyinaa anim. Na Mose yiyii Aaron ntaadeɛ no de hyɛɛ ne ba Eliasa na Aaron wuu hɔ wɔ bepɔ no atifi. Na Mose ne Eliasa firi bepɔ no so sanee na asafo no nyinaa hunu sɛ Aaron awu. Na Israel fie nyinaa suu Aaron adaduasa. Numeri ti 21. Na Arad hene a ɔyɛ Kenaani a ɔte anafoɔ fam no tee sɛ Israel aba Atarim kwan so no, ɔne Israel bɛkoe, na ɔfaa wɔn mu binom nomum, ɛna Israel hyɛɛ Awurade bɔ sɛ, sɛ wode ɔman hyɛ me nsa a, mɛsɛe wɔn kuro pasapasa. Na Awurade tie Israel ne, na ɔde Kanaanfoɔ no man, na ɔsɛee wɔn ne wɔn kuro pasapasa, na ɔfrɛɛ hɔ sɛ Horma aseɛ ne ɔsɛeɛ. Na wɔtu firi hɔ bepɔ ho fa ɛpo kɔkɔɔ kwan so sɛ wɔretwa Edom asase ho kɔntɔnkron akɔ. Na ɔman no ahometee wɔn ho pii ɔkwan no so. Na ɔman no kasa tia Onyankopɔn ne Mose sɛ, adɛn nti na moyii yɛn firi Misrim sɛ yɛmɛbuwu ɛserɛ soɔ? Na aduane biara ni hɔ, na nsuo biara nso ni hɔ, na aduane hunu yi afono yɛn. Ɛna Awurade soma a awɔwɔ a wɔhyehyɛ baa ɔman no bɛkeka ɔman no, na Israel mu nipa pii wuwui. Ɛna ɔman no baa Mose nkyɛn bɛkaa sɛ, ɛyɛ bɔne sɛ yɛkɛsɛ tia Awurade ne wɔ. Pɛ Awurade kyɛw na ɔmɛyi awɔ no mfiri yɛn so. Na Mose paa kyɛw maa ɔman no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, yɛ wɔwɔ a wɔhyehyɛ na fa no sɛne frankaa dua so, na obiara a ebi aka no no, sɛ wohu a obenya nkwa. Na Mose yɛ kɔbere ɔwɔ no, na ɔde no sɛne frankaa dua no so, na sɛ ɔwɔ ka obi na ɔhwɛ kɔbere ɔwɔ no a, na wanya nkwa. Na Israelfoɔ no tu kɔkyeree nsraban wɔ Obot, na wɔtu firi Obot kɔkyeree nsraban Iye Habarim, ɛserɛ a ɛwɔ Moab anim, owia puebea no so. Ɛhɔ na wɔfiri tu kɔkyeree nsraban wɔ Saret subonhwa mu. Ɛhɔ na wɔfiri tu kɔkyeree nsraban wɔ Anon a ɛsene serɛ so a efiri Amori hyia so no agya. Efiri sɛ Anon ne Moab hyia a ɛda Moab ne Amori ntam. Enti wɔka no Awurade akodie nwoma no mu sɛ, wɔnam ahotuo so ko fa Wahib ne Anon subonhwa no. Ne deɛ subonhwa no sene a ɛda ne kɔ a tenabea. Na atwere Moab hyia ho no. Ɛhɔ na wɔfiri kɔɔ Bea. Ɛno ne asubura a Awurade kaa ho asɛm kyerɛɛ Mose sɛ, boa ɔman no ano na mɛma wɔn nsuo ano. Ɛberɛ no mu na Israel too dwom yi sɛ, asubura tue, monye ne so, asubura a ɛtitire tui, na ɔman mu mapɔma funufuniɛ, ɔde ahempoma ne wɔn poma. Na wɔfiri serɛ so kɔɔ Matana, na wɔfiri Matana kɔɔ Nahaliel, na wɔfiri Nahaliel kɔɔ Bamot, na wɔfiri Bamot kɔɔ bɔnhwa a ɛwɔ Moab petee mu, Pisga atifi a ɛkyerɛ ɛserɛ pradada soɔ no mu. Na Israel soma abɔfoɔ kɔɔ Amorifoɔ hene Sihon nkyɛn kɔkaa sɛ, ma memfa w'asase so, yɛremma ne mfuo mu ne nturo mu, yɛrennom abura mu nsuo bi. Ɔhene tempɔn so na yɛbɛnanteɛ akɔsi sɛ yɛbɛtwam w'asase soɔ. Na Sihon amma Israel antwam n'asase so, na ɔboaa ne man nyinaa ano firi behyia Israel ɛserɛ so, na ɔbaa Yahas bɛnee Israel koe. Na Israel kum no nkranta no faa n'asase firi Anon kɔɔ Yabok so koduru Amonfoɔ ho, ɛfiri sɛ na Amonfoɔ no hyia so hɔ yɛ den. Na Israel faa nkuro yi nyinaa, na Israel tenaa Amorifoɔ nkuro no nyinaa mu, Hesbon ne ɛho nkuro nyinaa mu. Na Hesbon ne Amorifoɔ hene Sihon kuro, ɔno na ɔne kane Moab hene koeɛ. Na ɔgyee ne nsam n'asase nyinaa kosii Anon ano. Ɛno nti na mmebufoɔ no ka sɛ, wɔmmra Hesbon, momma wɔn kyekye na wɔnsiesie Sihon kuro no. Na ogya bi firi Hesbon,
ogyaframa firi Sihon kuro kɛseɛ mu ɛhye Moab kuro a Anon sorosorommea so awuranom. Wo Moab due, Kemos man moayera. Wama ne mmabarima adwane na ne mama adane Amorifoɔ hene Sihon nomum. Na yɛabɔ wɔn agu. Hesbon ayera koduru Dibon. Yɛasɛe wɔn akɔfa Nofa, de akoduru Medeba. Na Israelfoɔ no tenaa Amorifoɔ asase so. Na Mose soma ma wɔkɔsraa Yasa, na wɔfaa ne nkura, na otu Amorifoɔ a wɔwɔ hɔ no. Na wɔdanee wɔn ho foro kɔɔ Basan kwan so. Na Basan hene Og firi adi behyia wɔn, ɔno ne ne man nyinaa, sɛ wɔrebɛko wɔ Edrei. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, nsuro no, na mede no ne ne man nyinaa ne n'asase mahyɛ wo nsa. Na woayɛ no sɛdeɛ woyɛɛ Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon no. Na wokunkum no ne ne mba ne ne mman nyinaa a wɔanya odwanefoɔ biara ama no, na wɔfaa asase no dii so. Numeri tia 22. Na Israelfoɔ no tu kɔkyeree nsraban wɔ Moab mpaprɛ so Yordan fa a ɛbɛn Yeriko agya. Na Sipor ba Balak hunu deɛ Israel yɛ Amorifoɔ no nyinaa. Na Moab suro ɔman no pii, ɛfiri sɛ na wɔdɔɔso, na ehu kaa Moab Israelfoɔ no nti. Na Moab ka kyerɛɛ Midian mpanimfoɔ sɛ, afei ɛdɔm yi bedi yɛn ho adeɛ nyinaa, sɛdeɛ nantwie di asase so yura no. Nso bere no mu na Sipor ba Balak ne Moab hene. Na ɔsoma abɔfoɔ kɔɔ Beor ba Biliam nkyɛn wɔ Petɔ a ɛda asubɔntene no ano. Ne manfoɔ asase so, sɛ wɔnkɔhyia no sɛ, hwɛ, ɔman bi firi Misrim aba. Na hwɛ, wabɛkata asase ani, na wɔn ara na ogu m'anim yi. Na afei bra bɛdome ɔman no ma me, ɛfiri sɛ wɔyɛ den sene me. Sɛ bi a metumi maku wɔn, na mapam wɔn afiri asase yi so anaa. Na minim sɛ, deɛ wuhyira no, wahyira no, na deɛ wodome no, wadome no. Na Moab mpanin ne Midian mpanin no sim kɔe. Na nkɔmhyɛ akatua no kura wɔn nsam. Na wɔkɔɔ Biliam nkyɛn kɔbɔɔ Balak kaseɛ no kyerɛɛ no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, montra ha anadwo yi, na memmebua mu bi, sɛdeɛ Awurade bɛkasa akyerɛ me no. Na Moab asafohene no ne Biliam tenaa hɔ. Na Onyankopɔn baa Biliam nkyɛn bɛkaa sɛ, mmarima bɛn na wo ne wɔn wɔ hɔ yi? Na Biliam ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Moab hene Sipor ba Balak na ɔsoma maa wɔbaa me nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, ɔman a ofiri Misrim bae no abɛkata asase ani. Afei bra bɛdome wɔn ma me, sɛ ebi a metumi ne wɔn ako, na mapam wɔn anaa. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Biliam sɛ, ɛne wɔn nkɔdome ɔman no, na wɔhyira wɔn. Na Biliam sɔree anɔpa, na ɔka kyerɛɛ Balak asafohene no sɛ, monkɔ mo asase so, na Awurade ampere amma me kwan sɛ me ne mo nkɔ. Na Moab asafohene no sɔre baa Balak nkyɛn bɛkaa sɛ, Biliam ampere sɛ wɔne yɛn bɛba. Na Balak sane sɔmaa atitire a wɔdɔɔso na wɔn anim yɛ nyam sene wɔn. Na wɔkɔɔ Biliam nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Sipor ba Balak sie nie, afei deɛ mma biribi nsi wo me nkyɛn ba kwan, na mɛhyɛ wo animonyam pii. Na biribiara a wobɛka kyerɛ me no mɛyɔ. Enti bra ara na bɛdome wɔ mayi ma me. Na Biliam buasee Balak nkoa no sɛ, sɛ Balak de ne fie, dwetɛ ne sika mma me mpo a, merentumi memmu Awurade me Nyankopɔn asɛm so, menkɔyɛ biribi ketewa anaa kɛseɛ. Na afei mo nso montra ha anadwo yi, na menhunu deɛ Awurade bɛsan aka akyerɛ me. Na Onyankopɔn baa Biliam nkyɛn anadwo bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ hyia na mmarima yi behyia wo a, sɔre na ɛne wɔn kɔ, nanso asɛm a meka makyerɛ wo no nko na di soɔ. Ɛna Biliam sɔree anɔpa hyehyɛɛ n'afunumu na ɔne Moab atitire no sim kɔe. Na ɔrekorɔ no, Onyankopɔn bo fui, na Awurade bɔfoɔ bɛgyinaa ɔkwan no so sɛ ɔbɛsi no kwan. Nso na ɔte n'afunumu so, na ne mmɔfra baanu ne no nenam. Na afunumu no hunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina ɔkwan mu kura nkrante a watwe wɔ ne nsam. Na afunumu no mane firi kwan no so kɔfa awuram. Na Biliam hwee afunumu no sɛ ɔredane no aba ɔkwan mu. Ɛna Awurade bɔfoɔ no kɔgyina nturo ntam na mɔnkorɔ kwan mu a ɔfasuo wɔ ha ne ha.
Na funumu no hunu Awurade bɔfo no ɔde ne ho mmia ɔfasuo no na ɔka Biliam na mmia ɔfasuo no na ɔkɔ so hwee no ara. Na Awurade bɔfo no hwe kɔ animu kɔgyina de ɛhɔ yɛ hihia a ɔkwan ni hɔ a ɔbɛdane akɔ nifa anaa benkum. Na funumu no hunu Awurade bɔfo no obutu fam Biliam ase. Na Biliam bufui na ɔde abaabɔ afunumu no ɛna Awurade bue afunumu no ano. Ɔka kyerɛ Biliam sɛ, "Ɛdeɛ na mayɛ wo na wabɔ me mprɛnsa yi." Na Biliam ka kyerɛ afunumu no sɛ, "Sɛ waboro me ho ntra, sɛ mikura nkranta a anka sesɛ makum." Na afunumu no ka kyerɛ Biliam sɛ, "Ɛnyɛ w'afunumu ne me a watena me so ara adi abesi nnɛ yi. Mayɛ wo sɛ pɛn." Na ɔse, "Daabi." Ɛna Awurade bue Biliam ani. Na ohunu Awurade bɔfo no sɛ ogyina ɔkwan mu kura nkranta a watwe wɔ ne nsam. Na ɔkoto de n'anim butuu fam tim. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ, "Adɛn nti na wobɔɔ w'afunumu no mprɛnsa yi? Hwɛ, maba sɛ merebesi wo kwan, ɛfiri sɛ wo kwan no ntene wɔ m'anim. Na afunumu no hunu me na ɔmane firi m'anim mprɛnsa yi. Sɛ wɔamane amfiri m'anim a, anka sɛ makum wo dada, na ɔno deɛ magye no nkwa." Na Biliam ka kyerɛ Awurade bɔfo no sɛ, "Mayɛ bɔne, na minim sɛ wo na wogyina ɔkwan mu rehyia me. Na afei, sɛ ɛyɛ bɔne w'ani so deɛ a, mɛsan m'akyi." Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ Biliam sɛ, "Ɛne mmarima no nkɔ, na asɛm a mɛka makyerɛ wo no nko n'aka." Na Biliam ne Balak atitire no sim kɔe. Na Balak tee sɛ Biliam reba no, ofiri kɔhyiaa no Moab kura a ɛda Arnon a ɛyɛ ɛhyeɛ no soɔ no mu. Wɔn hyɛnoa hɔ pɛɛ. Na Balak ka kyerɛ Biliam sɛ, "Ɛnyɛ soma na mesomae sɛ ɔmmɛhyia wo mmra. Adɛn nti na woama me nkyɛn? Ampa sɛ merentumi menhyɛ wo animuonyam." Na Biliam ka kyerɛ Balak sɛ, "Hwɛ, afei maba wo nkyɛn. Mɛtumi maka asɛm bi anaa? Asɛm a Onyankopɔn de hyɛ m'anum no, ɛno na mɛka." Na Biliam ne Balak kɔe. Na oduru Kiriat Husot. Na Balak de anantwie ne nnwan bɔ afɔdeɛ, ma wɔde kɔmaa Biliam atitire a wɔne no wɔ hɔ no. Adeɛ kyeeɛ no, Balak faa Biliam, na ɔde no foro kɔɔ Baal sɔnsɔnmmea so, na ofiri hɔ hunu ɔman no ano. Numeri tiaduonu mmiɛnsa. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ, "Sisi afɔrebukyia nson ma me wɔ ha. Na pɛ anantwinini nson ne adwanini nson fa brɛ me ha." Na Balak yɔɔ sɛdeɛ Biliam ka kyerɛɛ no no. Na Balak ne Biliam de nantwinini biako ne odwanini biako bɔɔ hyeɛ afɔdeɛ afɔrebukyia no biara so. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ, "Kogyina wo hyeɛ afɔdeɛ no ho, na menkɔ. Ebia Awurade behyia me, na ade ko a ɔbɛma mahunu no, mɛka makyerɛ wo." Na osiim kɔɔ kokoɔ pataa bi so. Na Onyankopɔn behyiaa Biliam, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Masisi afɔrebukyia nson, na mede nantwinini ne odwanini mabɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia biara so." Na Awurade de asɛm hyɛɛ Biliam anum sɛ, "Sane kɔ Barak nkyɛn, na sei na kasa." Na ɔsane kɔɔ ne nkyɛn na hwɛ, na ogyina ne hyeɛ afɔdeɛ no ho. Ɔno ne Moab atitire nyinaa, na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ, "Aram na Balak kɔfaa me firiɛ. Moab hene no faa me firi apue mmepɔ mu sɛ, bra bɛdome Yakob ma me, na bɛbɔ Israel dua. Ɛbɛyɛ dɛn na mɛdome deɛ Onyankopɔn nnɔmee no no? Na ɛbɛyɛ dɛn na mɛbɔ deɛ Awurade mmɔɔ no dua no dua? Abotan atifi na mefiri me ho no, na nkokoɔ so na mefiri me gyene no. Hwɛ, ɔman a ne nko bɛtena nie, na wɔremmu wɔn mfrɛ wiase aman. Hwan na ɔbɛka Yakob mfuturo, ne Israel abupɛn nan mu biako dodoɔ? Mekra ngu teefoɔ wuo, na akyire nwie me sɛ wɔn." Ɛna Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ, "Ɛdeɛn na wode ayɛ me? Matamfo no me nti na mekɔfaa wo baeɛ. Na hwɛ, nhyira na wuhyira." Na obuaa sɛ, "Ɛnyɛ deɛ Awurade de hyɛ m'anum no na ɛsɛ sɛ mehwɛ yie na meka." Na Balak ka kyerɛɛ no sɛ, "Ɛneɛ bra na yɛnkɔ baabi foforɔ. Deɛ wubehu wɔn, wɔano nko na wubehu. Na worenhunu wɔn nyinaa, na dome wɔn ma me wɔ hɔ." Na ɔde no kɔɔ Sofim srɛ so Pisga bepɔ atifi.
na osi afɔrebukyia nson na ɔde nantwinini ne odwanini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia no biara so na ɔka kyerɛɛ Balak sɛ gyina wɔ afɔrebukyia no ho ara na me deɛ merekɔma kɔhwɛ. Na Awurade behyiaa Biliam na ɔde asɛm hyɛ n'anom sɛ sane kɔ Balak nkyɛn na sei na kasa. Na ɔbaa ne nkyɛn na hwɛ na ogyina ne hyeɛ afɔdeɛ no ho na Moab atitire no ne no gyinagyina hɔ na Balak ka kyerɛɛ no sɛ ɛdeɛn na Awurade kaeɛ? Na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ sɔre Balak na tie yɛasoma me Sipo ba Onyankopɔn nyɛ onipa na wadi atorɔ anaa onipa ba na wanu ne ho ɔno deɛ ɔbɛka asɛm bi na ɔrenyɔ anaasɛ ɔbɛkasa na ɔrema no ntim. Hwɛ nhyira na manya wɔahyira na merentumi menane ani. Wɔanhunu amumuyɔ Yakob mu na wɔanhunu ɔhaw Israel mu. Awurade ne Nyankopɔn di n'akyi na wɔhene ho ahorosie wɔ ne mu. Onyankopɔn ayi wɔn afiri Misraim na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Ampa ara adebisani Yakob mu na nkɔmhyɛni Israel mu. Afei na wɔbɛka wɔ Yakob ne Israel ho sɛ ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɔ yi. Hwɛ ɔman sɔre sɛ gyatabereɛ na ɔma ne ho so sɛ gyata. Ɔremutu gye sɛ wadi bɔnam na wanom atɔfoɔ mogya ansa. Ɛna Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ nnome wɔn koraa na nhyira nso nhyira wɔn koraa. Na Biliam bua ka kyerɛɛ Balak sɛ manka mankyerɛ wo sɛ biribiara Awurade bɛka no ɛno na mɛyɔ. Na Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ bra na memfa wo menkɔ baabi foforɔ ebia ɛbɛsɛ Onyankopɔn ani sɛ wobɛdome wɔn ama me wɔ hɔ. Na Balak faa Biliam kɔɔ Peor atifi a ɛhwɛ ɛsrɛ pradada no soɔ no. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ sisi afɔrebukyia nson ma me wɔ ha na fa anantwinini nson ne adwanini nson brɛ me ha. Na Balak yɔɔ sɛdeɛ Biliam kaeɛ no na ɔde nantwinini ne odwanini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia biara so. Numeri 29. Na Biliam hunu sɛ asɔ Awurade ani sɛ ohyira Israel no. Wankɔ ankɔhwehwɛ adebisadeɛ sɛ ɔkɔɔ kane no, na mmom ɔde n'ani kyerɛɛ ɛsrɛ no so. Na Biliam maa n'ani so, na ohunu Israel sɛ wogu hɔ musua. Na Nyankopɔn honhom baa ne so, na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ Bio ba Biliam asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a n'ani amua no asɛm a wanya. Deɛ ɔte Nyankopɔn nsɛm no na ɔreka. Deɛ ohunu twedi ampɔn ani so adeɛ. Na ɔrehwe ase a wɔte n'ani soɔ no. Sɛdeɛ wɔn ntomadan si yɛ fɛ. Yakob wɔtena bea no. Israel ɛyere sɛ asubɔnka. Sɛ asuo ho nturo. Te sɛ pɛprɛ nnua a Awurade atɛ. Te sɛ nsuo ho ntwini duro. Na nsusadeɛ mu nsuo bu so. Na n'asefoɔ tena nsuo pii mu. Na hene so sene Agag. Na wɔbɛma n'ahenniɛ so. Onyankopɔn na woyii no firi Misraim. Na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Obedi amanamana a wohiahia no ho. Na wadwerɛ wɔn nnompe. Na wɔde n'agyan awowɔ wɔn. Ɔkoto, obutu sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛma no asɔreɛ? Nhyira ne wɔn a wohyira woɔ, na nnome ne wɔn a wɔdome woɔ. Ɛna Balak bu fuu Biliam, na ɔbɔɔ ne nsam. Na Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ matamfo nnome nti na mehyia wo, na hwɛ nhyira na wɔahyira wɔn mprɛnsa yi. Na afei dwane kɔ deɛ wofiri. Mekae sɛ anka mehyɛ wɔ animuonyam, na hwɛ Awurade asi wɔ animuonyam ho kwan. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ manka mankyerɛ w'abɔfo a wosomaa wɔn me nkyɛn no nso sɛ Balak de ne fie dwetɛ ne sika ma me mpo a merentumi mentra Awurade asɛm memfiri makoma mu menkɔyɛ papa anaa bɔne. Deɛ Awurade bɛka no ɛno na mɛka. Na afei hwɛ merekɔ me man mu. Bra na menkasa menkyerɛ wo deɛ ɔman yi bɛyɛ wo man na edi akyire no mu. Na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ Bio ba Biliam asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a n'ani amua no asɛm a wanya. Deɛ wɔte Nyankopɔn nsɛm a ohunu ɔsorosoroni no ho nimdeɛ no. Deɛ ohunu twedi ampɔn ani so adeɛ na ɔrehwe ase a wɔte n'ani soɔ no. Mihu no nso ɛnyɛ seesei.
mehwɛ no nso ɔmɛn nsoroma bepue Yakob mu na ahempoma befiri Israel mu asɔre na wadwerɛ Moab afanu nyinaa na wabubu ɔko huuyɛ ma no nyinaa na wɔbɛfa Edom adi so na wafa n'atamfo asase sɛ adi so na Israel bɛyɛ ahoɔden niara na obi a ofiri Yakob mu bedi tumi na wasɛ wɔn a waka wɔ kuro no mu no. Afei ɔhwɛ Amalek na ɔtoaa ne kasa no so sɛ amama mu dikanfoɔ ne Amalek nanso na wie yebewie na ɔsɛ yɛ mu. Na ɔhwɛ Kenifoɔ toaa ne kasa no so kaa sɛ otenabea si hɔ pintin na wode wo prebuo asie ɔbotan mu nanso obegu Kain ase di akosi sɛ asɔ ɔbɛfa wo nomum. Na ɔtoaa ne kasa no so kaa sɛ wei sɛ Onyankopɔn reyɛ yie a hwan na obenya nkwa na ahyɛn befiri Kitim fam aba na wabɛbrɛ asɔ ase abrɛ Ebe ase na ɔno ara nso awie no ɔsɛ yɛ mu. Ɛna Biliam sɔreeɛ na osii mu sane kɔɔ n'atenaeɛ na Balak nso kɔɔ ne kwan. Numeri ti 25. Na Israel tenaa Sitim na ɔman no firi aseɛ ne Moab mmabaa bɔɔ adwaman na wɔhyiahyia ɔman no kɔɔ wɔn anyame afareduane ho na ɔman no didii na wɔsɔree wɔn anyame no na Israel de ne ho bɔɔ Baal-pewa ho na Awurade bu fuw Israel na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ fa ɔman no mu atitiri no nyinaa na sensɛn wɔn ma Awurade owia so na Awurade abufuhyeɛ no nsane mfiri Israel so. Na Mose ka kyerɛɛ Israel atemmufoɔ no sɛ munkunkum mo mmarima a wɔde wɔn ho kɔbɔɔ Baal-peor ho no. Na hwɛ ɔbarima bi firi Israelfoɔ no mu baeɛ a ɔde Midiani baa bi baa ne nuanom nkyɛn Mose ani so ne Israelfoɔ asafo no nyinaa ani so ɛberɛ a wɔn deɛ na wɔresu Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ba Pinehas hunuiɛ no ɔsɔre firi asafo no mu kɔfaa pea kurae na ɔdi Israelni no akyi kɔɔ pia no mu na ɔwɔɔ wɔn baanu no Israelni ne ɔbaa no nyinaa hwiree n'ayase na ɔhaw no to twa firi Israelfoɔ no so na nnipa a wɔwuwuu ɔhaw no mu ano si 24,000 na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ba Pinehas esan ka mebufuo afiri Israelfoɔ so sɛ watwe me ho ninkun wɔ wɔn mu a enti manhye Israelfoɔ wɔ me ninkuntwen mu enti ka sɛ hwɛ mede masomdua apam rema no na ayɛ ɔno ne n'asefo a ɔbɛba n'akyiri no daa asɔfodie apam ɛfiri sɛ watwe ninkun ama ne Nyankopɔn na wapata ama Israelfoɔ. Na Israelni a wokum no ne Midiani ba no din ne Simri. Salu ba a ɔyɛ Simeonfoɔ mpanimfie mu bapɔmma. Na Midiani ba a wokum no din de Kosbi. Saul a ɔyɛ Midianfoɔ mu agya fie so panin no ba. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ monhiahia Midianfoɔ ho na monku wɔn ɛfiri sɛ wɔn nso wɔde wɔn aniteɛ ahiahia mo ho na wɔde daadaa mo Baal-peor asɛm ne wɔn nua baa Kosbi Midian safohene no ba a okum no daa Peor ho haw no baeɛ no asɛm no mu. Numeri ti 26. Na ɔhaw no akyi no Awurade ka kyerɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa sɛ monkan Israelfoɔ asafo no nyinaa dodoɔ mfiri deɛ wɔadi mfirinhyia 20 so mfankɔ sɛ wɔn mpanin fiitie Israel mu nnipa a otumi kɔsa nyinaa. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ka kyerɛɛ wɔn Moab mpaprɛ so Jordan fa a ɛbɛn Yeriko sɛ kan wɔn a wɔadi mfirinhyia 20 de rekorɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Israelfoɔ a wɔfiri Misraim asase so baeɛ no. Israel abaka ne Ruben ma ne Hanok Hanokfoɔ abusua Palu deɛ Palufoɔ abusua Hesron deɛ Hesronfoɔ abusua Karmi deɛ Karmifoɔ abusua Jeinom ne Rubenfoɔ musua na wɔn nipa a wɔkan wɔn no yɛ 43,730 na Palu mma Eliab na Eliab mma Nemuel ne Datan ne Abiram Jeinom ne Datan ne Abiram a wɔfrɛ wɔn firi
asafo no mu no a wɔne Mose ne Aaron hameyɛ Kora asafo no mu wɔn ham a wɔne Awurade hameyɛ no mu na asase bue na numu mene wɔn ne Kora na asafo no wuwuyɛ na ogya hyee mmarima 250 no na wɔbɛyɛɛ sɛnkyerɛnneɛ no nanso Kora mma deɛ wɔanwuwu Simeon ma sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ Nemuel deɛ Nemuelfoɔ abusua Yamin deɛ Yaminfoɔ abusua Yakin deɛ Yakinfoɔ abusua Sera deɛ Serafoɔ abusua Saul deɛ Saulfoɔ abusua Jeinom ne Simeonfoɔ musua wɔyɛ 52,200 Gad mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Sefon deɛ Sefonfoɔ abusua Hagi deɛ Hagifoɔ abusua Suni deɛ Sunifoɔ abusua Osni deɛ Osnifoɔ abusua Eri deɛ Erifoɔ abusua Arod deɛ Arodfoɔ abusua Areri deɛ Arerifoɔ abusua Yeinom ne Gad mma musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 40,500 Yuda mma El ne Onan na El ne Onan wuwu Kenan asase so na Yuda mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ nie Sela deɛ Selafoɔ abusua Peres deɛ Peresfoɔ abusua Sera deɛ Serafoɔ abusua na Peres mma nie Hesron deɛ Hesronfoɔ abusua Hamul deɛ Hamulfoɔ abusua Yeinom ne Yuda musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 76,500 Isaka mma sɛ wɔn musua teɛ Tola deɛ Tolafoɔ abusua Puwa deɛ Puwafoɔ abusua Yasub deɛ Yasubfoɔ abusua Simron deɛ Simronfoɔ abusua Yeinom ne Isaka musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 64,300 Sebulon mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Sered deɛ Seredfoɔ abusua Elon deɛ Elonfoɔ abusua Yaklil deɛ Yaklilfoɔ abusua Yeinom ne Sebulon musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 65,500 Yosef mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Manase ne Efraim Manase mma Makel deɛ Makelfoɔ abusua na Makel wo Gilead Gilead deɛ Gileadfoɔ abusua Gilead mma nie Yesafoɔ abusua Helek deɛ Helekfoɔ abusua ne Asrielfoɔ abusua ne Sekimfoɔ abusua ne Semidafoɔ abusua ne Heferfoɔ abusua na Hefer ba Selofehad ni mmabarima na wɔmama na Selofehad mama din ne Mala ne Noa Hogla Milka ne Tesa Yeinom ne Manase musua na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 52,200 Efraim ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ nie Sutela deɛ Sutelafoɔ abusua Beker deɛ Bekerfoɔ abusua Tahan deɛ Tahanfoɔ abusua na Sutela ma nie Eran deɛ Eranfoɔ abusua Yeinom ne Efraim ma musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 32,200 Yeinom ne Yosef mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Benjamin mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Bela deɛ Belafoɔ abusua Asbel deɛ Asbelfoɔ abusua Ahiram deɛ Ahiramfoɔ abusua Sufam deɛ Sufamfoɔ abusua Hufam deɛ Hufamfoɔ abusua Abela ma ne Ad ne Naaman Ad deɛ Adfoɔ abusua Naaman deɛ Naamanfoɔ abusua Yeinom ne Benjamin ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 45,600 Dan ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ nie Suham deɛ Suhamfoɔ abusua Yeinom ne Dan musua sɛdeɛ wɔn musua teɛ Suhamfoɔ musua nyinaa sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ yɛ 64,400 Asama sɛdeɛ wɔn musua teɛ Yimna deɛ Yimnafoɔ abusua Isui deɛ Isuifoɔ abusua Beria deɛ Beriafoɔ abusua Beria ma deɛ Heba deɛ Hebafoɔ abusua Malkiel deɛ Malkielfoɔ abusua na Asa babaa din de Sara Yeinom ne Asa mma musua sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ 53,400 Naftali ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ Yaksiel deɛ Yaksielfoɔ abusua Guni deɛ Gunifoɔ abusua Yesa deɛ Yesafoɔ abusua Silem deɛ Silemfoɔ abusua Yeinom ne Naftali musua
sɛdeɛ wɔn musua teɛ na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ mpem 45 ne 400 yeinom ne Israelfoɔ a wɔkan wɔn no mpem ha ahodoɔ 6 ne apem 730 na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yenum na wɔn kyɛ asase no ma wɔn na wɔn nisuo sɛdeɛ wɔn din dodoɔ teɛ abusuaku a ɛso no ma ne kyɛfa nso na deɛ esua no ma ne kyɛfa nsua sɛdeɛ obiara nipa a wɔkan wɔn no ano teɛ na ɔma no n'agyapadeɛ nanso tontoso na ɔmfa nkyɛ asase no na ɔnye wɔn kyɛfa no sɛdeɛ wɔn agya no musua no din teɛ tontoso na ɔmfa nkyɛ agyapadeɛ ma wɔn a wɔdɔɔso ne wɔn a wosua. Na Lewifoɔ a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua teɛ nie Gerson deɛ Gersonfoɔ abusua Kehat deɛ Kehatfoɔ abusua Merari deɛ Merarifoɔ abusua yeinom ne Lewifoɔ musua Libnifoɔ abusua Hebronfoɔ abusua Malifoɔ abusua Musifoɔ abusua Korafoɔ abusua na Kehat wo Amram na Amram redin ne Yokebed Lewi ba a wɔwɔ maa no Misrim no na wɔwɔ Aaron ne Mose ne wɔn nuabaa Miriam ma Amram na Aaron nso wɔwɔ Nadab ne Abihu Eliasa ne Itamar ma no nanso Nadab ne Abihu di ogya foforɔ bi baa Awurade anim no wɔwuwui na wɔn nipa a wɔkan wɔn no yɛ mpem 53 mmarima a wɔadi bosome ne akyire nyinaa na wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ na wɔama wɔn agyapadeɛ Israelfoɔ mu yeinom ne wɔn a Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa kan wɔn kane a wɔkan Israelfoɔ Moab mpaprɛ so Jordan fa a ɛbɛn Yeriko no mu no nso na ɔbarima biara mfra yeinom mu a ɔfiri nipa a Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron kan wɔn bere a wɔkan Israelfoɔ wɔ Sinai srɛ so no ɛfiri sɛ Awurade aka kyerɛ wɔn sɛ wo na wɔbɛwuwu srɛ so na wɔn mu biara anka sɛ Yefune ba Kaleb ne Nun ba Yosua. Numeri tiaduonu 7 na Manase ba Makir ba Gilead ba Hefa ba Selofehad mama a wɔwɔ Yosef ba Manase musua mu no twipini na ne mama no din ne Mala Noa ne Hogla ne Milka ne Tesa na obegyina Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne mmapɔmma no ne asafomu no nyinaa anim ahyiaeɛ ntomadan no ano kaa sɛ yɛn agya wu ɛsrɛ so nso ɔno deɛ na ɔmfra asafo a wɔhyia tia Awurade Kora asafo no mu na ɔno ara ne bɔne nti na owuiɛ nso na onni mmabarima adɛn nti na wɔmpepa yɛn agya din firi n'abusua mu ɛnam sɛ onni babarima yi ma yɛn agyapadeɛ yɛn agya ne nuanom mu. Na Mose de wɔn asɛm no ba Awurade anim na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ Selofehad mama asɛm no tene na ma wɔn agyapadeɛ na wɔn nso wɔn agya nuanom mu na ma wɔn agya agyapadeɛ no nyɛ wɔn dea na kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔbarima bi wu na onni babarima a ɛne moma ne agyapadeɛ nyɛ ne babaa deɛ na sɛ onni babaa nso a ɛne momfa ne agyapadeɛ ma ne nuabarima no na sɛ onni nuabarima nso a momfa ne agyapadeɛ ma n'agya nuanom na sɛ n'agya ne nuanom nso a momfa ne agyapadeɛ ma ne bogya a ɔbɛn no n'abusua mu na wonni so. Na yɛn nyɛ ahyɛdeɛ ne mmara ma Israelfoɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ foro Abarim bepɔ yi na kɔhwɛ asase a mede rema Israelfoɔ no na sɛ wonya hunu a wɔn nso wɔaboaboa wɔn ano akɔka wɔn nkurɔfoɔ ho sɛdeɛ wɔboaboa wo nua Aaron ano no ɛfiri sɛ moyɛ m'asɛm ho asoɔden sen sere so asafo no hwɛ mu a anka ɛsɛ sɛ moyɛ me kronkron nsuo no ho wɔ wɔn ani soɔ no ɛne ɔham nsuo no wɔ Kades sen sere so na Mose kasa kyerɛɛ Awurade sɛ ma Awurade honam nyinaa honhom Nyankopɔn mpɛ ɔbarima bi nsi asafo no so a obɛfrɛ die adi wɔn anim na obɛdi wɔn anim aba mu deɛ ɔde wɔn bɛfrɛ die na ɔde wɔn aba mu na Awurade asafo no anyɛ sɛ nnwan a wɔnni hwɛfoɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ fa Nun ba Yosua ɔbarima a honhom wɔ ne mu no na fa wɔn nsa to ne so na fa no gyina ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafomu no nyinaa anim na hyɛ no mmara wɔn anim na fa wɔn nimonyam no bi hyɛ no
na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa ntie no na ɔnkɔgyina ɔsɔfo Eliasa anim na ɔmmisa Urim aseɛ ne hann atemmuoma no Awurade anim ɔmfa n'asɛm so mfiri adi na ɔmfa n'asɛm so mmrɛ mu ɔno ne Israelfoɔ a ɔka ne ho nyinaa ne asafo mu no nyinaa. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no na wɔfaa Yosua de no kogyinaa ɔsɔfo Eliasa ne asafo mu no nyinaa anim na ɔde ne nsa guu ne so na ɔhyɛɛ no mmara sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no. Numeri 28. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, mayɛ yɛdeɛ m'aduane a wɔde bɔ ogya afɔdeɛ ma no yi ehwehwehwɛ ma me no monhwɛ na momfa mmrɛ me ɛberɛ a ɛsɛ mu na ka kyerɛ wɔn sɛ ogya afɔdeɛ a momfa mmrɛ Awurade nie nwantenma mmienu a wɔadi afeafe a odi mu na ɔmfa mmɔ me da koro hyeɛ afɔdeɛ daa adwamaa biako na fa bɔ anɔpa na fa adwamaa biako no bɔ anwummerɛ die na fa esikyiresiam efa ebupen dumu biako yɛ aduane afɔdeɛ a ɔde ngudua aba a wasie emu susutoa ebupen nnan mu biako afɔre ɛnyɛ daa hye afɔdeɛ a ɔhyehyɛɛ wɔ Sinai bepɔ so a eyi hwehwehwam a ɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ na nahwie san susutoa ebupen nnan mu biako nka adwamaa biako ho kronkron bia hɔ na hwie nsa a ohwie no ma Awurade na adwamaa a ɔtɔ so mmienu no fa bɔ anwummerɛ die na fa aduane afɔdeɛ ne nahwie sa ka ho sɛ anɔpa deɛ no ma no nyɛ ogya afɔdeɛ a eyi hwehwehwam ma Awurade. Na homeda deɛ nwantenma mmienu a wɔadi afeafe a wɔdi mu ne aduane afɔdeɛ esikyiresiam efa ebupen dumu mmienu a ɔde ngo afɔre ne ɛho ahwiesa homeda biara hye afɔdeɛ a ɛka daa ɔhyɛ afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa no ho ne no. Na mo abosome foforo mfitiaseɛ nso momfa ɔhyɛ afɔdeɛ mmrɛ Awurade anantwinini mmienu ne odwennini biako nwantenma nso a wɔadi afeafe a wɔdi mu na aduane afɔdeɛ esikyiresiam ebupen dumu mmiɛnsa a wɔde ngo afɔre nka nantwinini biako ho na aduane afɔdeɛ esikyiresiam ebupen dumu mmienu a wɔde ngo afɔre nka odwennini biako ho na aduane afɔre esikyiresiam ebupen dumu biako a wɔde ngo afɔre nka odwennini biako ho ɔhye afɔdeɛ a eyi hwehwehwam a ɔhye ma Awurade no na ɛho ahwiesa bobisa susutoa fa nka nantwinini biara ho na susutoa ebupen mmiɛnsa mu biako nka odwennini no ho na susutoa ebupen nan mu biako nka adwamaa biara ho yei ne bosome biara hye afɔdeɛ afrenhyia abosome no mu na ɔmfa ɔpapo biako nso mmɔ bɔne ho afɔdeɛ ma Awurade mpae daa ɔhye afɔdeɛ no so ne ɛho ahwiesa so. Na bosome a edi kan da a ɛtɔ so 14 no yɛ Awurade twam na bosome no ara da a ɛtɔ so 15 yɛ dapɔnna nanso na oni apiti paano da a edi kan no monhyia kronkron monyɛ dwumadi adwuma biara na momfa ogya afɔdeɛ a ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ mmrɛ Awurade anantwinini mmienu ne odwennini biako ne nwantenma nso a wɔadi afeafe monhwɛ sɛ wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiresiam a wɔde ngo afɔre ebupen dumu mmiɛnsa nka nantwinini biako ho na ebupen dumu mmienu nka odwennini no ho na ebupen dumu biako nka nnwama nso no mu biara ho ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako a wɔde bɛpata ama mo munnyo yei no mpae anɔpa ɔhye afɔdeɛ a ɛyɛ daa ɔhye afɔdeɛ no so Sara na nanson no mu da biara momfa aduane mmɛbɔ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade ɔnyɛ yei mpae daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa no so na da a ɛtɔ so 7 no monhyia kronkron munnyo dwumadie adwuma biara na sɛ mo ada pɛn afahyɛ duru a aduane kan da a mode mo aduane foforo afɔdeɛ rebrɛ Awurade no monhyia kronkron munnyo dwumadi adwuma biara na momfa ɔhye afɔdeɛ mmra na enyi hwehwehwam ma Awurade anantwinini mmienu ne odwennini biako
ne nwanten manso a wadi afiafi ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiri-sam a wɔde ngo afɔre abupen dumu mmiɛnsa nka nantwinini biako biara ho abupen dumu mmienu nka odwinini no ho abupen dumu biako nka nwamanson no mu kuru biara ho ne ɔpapo biako a wɔde bɛpata ama mo munyo yei ne ɛho ahwiesa no mpae daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ no so monhwɛ sɛ odi mu. Numeri ti aduonu nkron. Na bosome a ɛtɔ so nson ne da a edi kan no monhyia nhyia kronkron munnyo dwumadi adwuma biara ɛnyɛ mo totorobɛnto hyɛn da na mommɔ ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade nantwinini biako odwinini biako nwanten ma a wadi afiafi nso a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiri-sam a wɔde ngo afɔre abupen dumu mmiɛnsa nka nantwinini no ho abupen dumu mmienu nka odwinini no ho na abupen dumu biako nka nwamanson no mu kuru biara ho ne ɔpapo biako a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ de apata ama mo ɛsono bosome foforɔ so hye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa sɛdeɛ ɛteteɛ na ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam na bosome a ɛtɔ so nson no ara da a ɛtɔ so du no monhyia nhyia kronkron na mommrɛ mo kra ase monnyɔ adwuma biara na momfa ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmrɛ Awurade nantwinini biako odwinini biako nwanten ma a wadi afiafi nso a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiri-sam a wɔde ngo afɔre abupen dumu mmiɛnsa nka nantwinini no ho abupen dumu mmienu nka odwinini no ho abupen dumu biako nka nwamanson no mu kuru biara ho ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono bɔne ho afɔdeɛ ne daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na bosome a ɛtɔ so nson no da a ɛtɔ so du no mu no monhyia nhyia kronkron munnyo dwumadi adwuma biara na monhyɛ fa nanson ma Awurade na momfa ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmrɛ Awurade anantwinini 12 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiri-sam abupen dumu mmiɛnsa a wɔde ngo afɔre nka anantwinini 12 no mu kuru biara ho abupen dumu 2 ka adwinini 2 no ho na abupen dumu biako nka nwaman 14 no mu kuru biara ho ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ɛho aduane ne ɛho ahwiesa na da a etia 2 no anantwinini 12 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne anantwinini adwinini ne nwaman no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 3 no anantwinini 12 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne anantwie adwinini ne nwaman no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 9 no anantwinini 10 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne anantwinini adwinini ne nwaman no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 5 no anantwinini 9 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne anantwinini adwinini ne nwaman no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 6 no anantwinini 8 adwinini 2 nwanten ma a wadi afiafi 14 a wodi mu ne anantwinini adwinini ne nwaman no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ
ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho awiesa. Na da a ɛtɔ so nson no, anantwinini nson, adwennini mmienu, nnuantenmma a wɔadi afe 10 a wɔdi mu, ne anantwinini, adwennini, ne nnwammaa no ho aduane afɔdeɛ ne awiesa, wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu, ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako, ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho awiesa. Ɛda ɛtɔ so nwɔtwe no, munhyia afahyɛ nhyiamu, munnyo dwumadi adwuma biara. Na momfa hye afɔdeɛ a ɛne ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmerɛ Awurade. Nantwinini biako, odwennini biako, nnuantenmma a wɔadi afe nso a wɔdi mu, nantwinini ne odwennini ne nnwammaa no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu, ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako, ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa. Yeinom na monnwoma Awurade, mo afa a mohyɛ no mu, ɛsono mo bɔhyɛ adeɛ ne mo ayamyi afɔdeɛ, mo hye afɔdeɛ ne mo aduane afɔdeɛ ne mo ahwiesa ne mo asomdwoe afɔdeɛ. Na Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Numeri 30. Na Mose kasa kyerɛ Israelfoɔ musuakuo no so atitire sɛ, yei ne asɛm a Awurade ahyɛ. Sɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ ɔka ntam tua ne kra adeɛ bi a, omu n'asɛm so, deɛ firi n'anum nyinaa ɔnyɔ. Na sɛ ɔbaa bi hyɛ Awurade bɔ de tua ne ho biribi n'agya fie ne mmabaa berɛ mu, ne n'agya te ne bɔhyɛ no ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no, ne n'agya yɛ komm a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no gyina hɔ. Na sɛ da n'agya teɛ no wampene a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ nyinaa ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no rennyina hɔ. Na Awurade de bɛfiri no, ɛfiri sɛ n'agya ampene. Na sɛ ɔyɛ ɔbarima yere, na ne bɔhyɛ anaa deɛ afiri n'anum a wɔde atua ne kra biribie no da ne so, na ne kunu te, na da a ɔteɛ no ɔyɛ komm a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ no gyina hɔ, ne tua a wɔde atua ne kra biribie no gyina hɔ. Na sɛ da a ne kunu teɛ no wampene a, na wasan ne bɔhyɛ da ne soɔ ne deɛ afiri n'anum a ɔde tua ne kra biribie no, na Awurade de bɛfiri no. Na ɔbɛɛ kunafoɔ anaa deɛ wako no bɔhyɛ deɛ, adeɛ biara a otua ne kra no da ne so. Na sɛ ne kunu fie na ɔhyɛ bɔ anaasɛ ɔde ntam tua ne kra biribi, na ne kunu te na ɔyɛ komm na wammara no a, ne bɔhyɛ no nyinaa gyina hɔ, na adeɛ biara a watua ne kra no gyina hɔ. Nanso sɛ ne kunu sano no da a ɔteeɛ no a, ɛne adeɛ biara a afiri n'anum a ɔde hyɛɛ bɔ anaasɛ ɔde tua ne kra biribie no rennyina hɔ. Ne kunu asane na Awurade de bɛfiri no. Bɔhyɛ nyinaa ne ahotua ntam a wɔde brɛ ɔkra ase nyinaa, ne kunu na ɔma no nyina hɔ, na ne kunu na ɔnsane. Na sɛ ne kunu no nka ho hwee daa a, wahyɛ ne bɔhyɛ no nyinaa anaa n'ahotua no nyinaa mu den, ɛfiri sɛ da a ɔteeɛ no wanka ho hwee. Na sɛ ɔteeɛ n'akyi ansa na ɔresane a, ɛnneɛ ɔsoa ne yere mumuyɔ. Yeinom ne ahyɛdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose sɛ ɛnna ɔbarima ne ne yere ntam, ɛne agya ne ne babaa a ɔwɔ ne mmabaa berɛ mu n'agya fie ntam. Numeri 31. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, tɔ Israelfoɔ werɛ wɔ Midianfoɔ so, na ɛno akyiri no, waboaboa wɔ ano aka wo nkurɔfoɔ ho. Na Mose kasa kyerɛɛ ɔman no sɛ, momma mo mu mmarima mmea ntu Midian so sa, na wɔnkɔtɔ Awurade werɛ wɔ Midian. Israel musuakuo nyinaa mu, momma busuakuo biara mu nnipa 1,000 nkɔ ɔsa no. Na wɔyiyii Israel mpempem ahodoɔ mu nnipa 12,000 a wɔmiare kɔ ɔsa, abusuakuo biara mu 1,000. Na Mose somaa wɔn ma wɔkɔɔ ɔsa no, abusuakuo biara mu 1,000. Wɔne ɔsɔfoɔ Eliasa ba Pinehas. Na kronkronbea hɔ nneɔma no ne osebɔ ntotorobɛnto no wɔ ne nsam. Na wɔne Midian kɔkoe, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔkunkum mmarima nyinaa. Na wɔkum Midian ahemfo nso paee wɔn atɔfoɔ no so. Ewi ne Rekem ne Sol ne Hor ne Reba. Midian ahemfo 2. Abiwa ba Biliam nso, wɔde nkrante kum no. Na Israelfoɔ no fa Midian mmaa ne mmɔfra nomum. Na wɔfom wɔn anantwie ne wɔn nnwan ne wɔn ahodeɛ nyinaa. Na wɔn tenabea nkuro nyinaa ne wɔn sraban nyinaa, wɔtotoo mu gya.
Na wɔde asadeɛ no nyinaa ne nnipa ne mmoa a wɔfaeɛ no nyinaa brɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne Israelfoɔ asafo no. Nnomum ne mmoa a wɔfaeɛ ne asadeɛ no, wɔde baa nsaban no mu, Moab mpapre a ɛda Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no so. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mmapɔmma nyinaa firi nsaban no mu firi adi kohyiaa wɔn. Na Mose bu fuw dɔm no asafohene a wodi apem ne ɔha so a ofiri akono reba no. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moagye maa no nyinaa nkwa anaa? Hwɛ, wɔn wɔfa Biliam asɛm so ma Israelfoɔ wɔe firi Awurade ho, pure asɛm no mu, na ma ɔhaw ba Awurade asafo no mu. Enti munkunkum mmɔfra no mu mmarima nyinaa, na mmaa no mu biara a onim ɔbarima na ɔne ɔbarima ada no nso munku no. Na mmɔfra no mu mmaa a wɔnhunu mmarima nna no deɛ munyi wɔn nkwa na momfa wɔn. Na mmoara nso, mommɔ nsaba ntena mu nsaba n'akyi nnanson. Mo mu biara a wakum obie ne obiara a waka ɔtɔfoɔ no, munnwira mo ho da ɛtɔ so mmiɛnsa ne da ɛtɔ so nson no, mo ne mo nnomum no. Na atadeɛ biara ne nwoma adeɛ biara ne adeɛ a wɔde abirekyi nwi ayɔ nyinaa ne duadeɛ nyinaa munnwira ho. Na ɔsɔfoɔ Eliasa ka kyerɛɛ akofofoɔ a wɔkɔɔ ɔsa no sɛ, yei ne mmara a Awurade de ahyɛ Mose no mu ahyɛdeɛ. Sika ne dwetɛ, ne kɔbere, ne dadeɛ, ne sanya, ne sumpideɛ. Adeɛ biara a ɛkɔ ogya mu no, momma no mfa ogya mu na ɛho nte, nanso momfa ahodwira nsuo nwira ho. Na adeɛ biara a ɛnkɔ ogya mu no, momma no mfa nsuo mu. Na munsi mo ntaadeɛ da ɛtɔ so nson no, na mo ho nte, na ɛno akyi ansa na mommra nsraban no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, wo ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mu agyanom afie mu atitiri no, emu nomum ne deɛ ɔfaeɛ, nnipa ne mmoa no ano. Na kyɛ asadeɛ no mu mmienu ma akofofoɔ a ɔkɔɔ ɔsa no ne asafo no nyinaa. Na gye akofofoɔ a ɔkɔɔ ɔsa no hɔ ɛtoɔ ma Awurade, nnipa ne anantwie ne mfunumu ne nnwan mu, 500 mu mmiako. Firi wɔn fa a wonyaeɛ no mu, na fama ɔsɔfoɔ Eliasa sɛ Awurade ma so adeɛ, na Israelfoɔ fa no mu deɛ, gye nnipa ne anantwie ne mfunumu ne nnwan ne afieboa nyinaa mu, 20 mu mmiako. Na fama Lewifoɔ a okura Awurade tenabea ho adwuma no. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa yɛɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Nso asadeɛ a ɛyɛ asadeɛ a ɛdɔm no faeɛ no nkaeɛ yɛ nnwan 600 ne 75 ne anantwie 72 ne mfunumu 62 ne nnipa akra mma a wɔnhunu mmarima nna mu akra nyinaa yɛ 32. Na ɔfa a ɛyɛ wɔn a wɔkɔɔ ɔsa no kyɛfa no ano yɛ nnwan 300 ne 37 ne 500. Nnwan no mu ɛto a oyi maa Awurade yɛ nnwan 675. Na nantwie no yɛ 36,000. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 72. Na mfunumu no yɛ 30,500. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 62. Na nipa akra no yɛ 16,000. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 32. Na Mose de Awurade mmasoɔ toɔ no maa ɔsɔfoɔ Eliasa sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Israelfoɔ no fa a Mose gyee akofofoɔ no nsɛm no mu deɛ, ɔfa a ɛyɛ asafo no deɛ no ne nnwan no mu 300 ne 37 ne 500, ne anantwie 36,000 ne mfunumu 30 ne 500, ne nnipa akra 16,000. Na Mose fa Israelfoɔ no fa no mu deɛ, nnipa ne mmoa mu 20 mu mmiako. Na ɔde maa Lewifoɔ a okura Awurade tenabea ho adwuma no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Ɛna asafohene a wodi dɔm mu mpem ahodoɔ soɔ no, nnipa 1,000 ne ɔha so atitire no twepini Mose bɛka kyerɛɛ Mose sɛ, wo nkoa abu akofofoɔ a wɔwɔ yɛn nsam no ano, na wɔn mu biara anka. Enti na yɛde Awurade ayɛdeɛ reba yi. Obiara a onyaa sika nwiniɛ, basa so nkapo, bakɔn so nkapo, nsoano nkaa, nsumuadeɛ ne krakyire, sɛ wɔmfa mpata ma yɛn kra Awurade anim. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa gyee wɔn hɔ sika no, nwiniɛ no nyinaa.
na masoa sika a wɔmaa so maa Awurade no nyinaa yɛ nnwetɛbena 17,750 a efiri apem ne ɔha so asafohene no nsam. Deɛ akofofoɔ no fom kaa ho no, wɔn ara wɔfae. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa gyee sika no apem ne ɔha so asafohene no nsam. Na wɔde baa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeadeɛ Awurade anim. Numeri tiadua 2. Na Ruben mma ne Gad mma no wɔ mmoa pii a wɔdɔɔso paara, na wɔhunu Yasa ne Gilead asase. Na hwɛ, na ɛhɔ yɛ baabi a ɛyɛ ma mmoa. Na Gad mma ne Ruben mma no ba bɛka kyerɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mu mmapɔmma no sɛ, Atarot ne Dibon ne Yase ne Nimra ne Hesbon ne Erieli ne Sebam ne Nebo ne Biom. Asase a Awurade abrɛ no ase Israel asafo anim no yɛ asase a ɛyɛ ma mmoa. Na wɔnko a wɔ mmoa. Na wɔkaa sɛ, sɛ yɛnim abɛnyam wɔ w'anim a, ma wɔmfa asase yi ma wɔnko a na yɛnni so, na mfa yɛntwa Yordan. Na Mose ka kyerɛɛ Gad mma ne Ruben mma no sɛ, mo nuanom nkɔko na mo deɛ montena ha. Na adɛn na mutu Israelfo akoma na wɔantwa nkɔ asase Awurade de ama wɔn no soɔ. Saa na mo agyanom yɛɔyɛ bere a mesoma wɔn firi Kades Barnea sɛ wɔnkɔhwɛ asase no. Na wɔforo kɔduru Eskol subonwa no mu, na wɔhunu asase no, wɔbɛtu Israelfo no akoma, na wɔankɔ asase Awurade de ama wɔn no so. Na Awurade bu fu da no, na ɔka ntam sɛ, mmarima a wɔfiri Misrim baeɛ a wɔde mfe 20 de rekorɔ no renhunu asase a mekaa ho ntam mekyerɛɛ Abraham ne Isak ne Yakob no, ɛfiri sɛ wɔanwie m'akyiridi. Yike ne Sini Yefuni ba Caleb ne Nun ba Yosua, ɛfiri sɛ wɔn na wɔadi Awurade akyiri awie. Na Awurade bu fu Israel, na ɔma wɔkyinkyini ɛsrɛ so mfirinhyia 40 kosii sɛ awɔ ntoatoaso a wɔyɛ Awurade anim bɔne no nyinaa wiesa. Na hwɛ, moasɔre agyina mo agyanom anan mu, mmarima ne bɔnyɛfo asefoɔ, sɛ mode Awurade abufuhyia no bi reka ho de aba Israel so ara. Sɛ mosane firi n'akyiri a, obegya wɔn hɔ bio ɛsrɛ so, na moasɛe ɔmammu yi nyinaa. Ɛna wɔtwe pini no kaa sɛ, yɛbɛgyegye nnwammuo wɔ ha ama yɛn mmoa, na yɛakyekyere nkuro nso ama yɛn mma. Na yɛn deɛ, yɛmmea asɔ akodie mu adi Israelfoɔ anim akosi sɛ yɛde wɔn beduru wɔn tenabea ansa. Na yɛmma ntenatena nkuro a yɛ den no mu, asase no so tefoɔ no nti. Yɛrensane mma yɛn afie de bɛkɔ akosi sɛ Israelfoɔ no nyinaa benya wɔn agyapadeɛ miako adi soɔ. Na yɛne wɔn remfa agyapadeɛ wɔ Yordan agya ne akyire, ɛfiri sɛ yɛn agyapadeɛ abɛfiri Yordan agya ha wɔ apueɛ fam ama yɛn. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ mobɔyɛ yei na moamia de Awurade anim akɔko, na mo mu wɔn a wɔamia nyinaa betwa Yordan, ɛde Awurade anim akosi sɛ ɔbɛpam n'atamfo afiri n'anim, na wɔbra asase no ase Awurade anim ansa na moasane a, ɛneɛ na moayɛ mo asɛdeɛ Awurade ne Israel ho, na asase yi nyɛ mo agyapadeɛ Awurade anim. Na sɛ moanyɛ saa a, hwɛ, na moayɛ Awurade bɔne na mo bɔne abɛto mo. Monkyekyere nkuro ma mo mma, na monyegye ban ma mo nnwan, na deɛ afiri mo anum no, monyɔ. Na Gad mma ne Ruben mma no ka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔnko a bɛyɛ sɛdeɛ Mira ahyɛ no. Yɛn mma ne yɛn yerenom, ne yɛn nnwan, ne yɛn anantwie nyinaa ntena Gilead nkurom hɔ. Na wɔnko a mu, wɔn a wɔamiare kɔ ɔsɛ nyinaa betwam adi Awurade anim akɔko, sɛdeɛ Mira kaeɛ no. Ɛna Mose de wɔn ho mmara hyɛɛ ɔsɔfoɔ Eliasa ne Nun ba Yosua ne Israelfoɔ musuakuo mu mpanimfie so atitire no. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Gad mma ne Ruben mma ne mu twa Yordan, wɔn a wɔamia di Awurade anim rekɔ ɔsɛ nyinaa, na wonya bra asase no ase mo anim a, ɛnea momfa Gilead asase ma wɔn na wonni so. Na sɛ wɔamia ne mo antwa a, ɛnea Kana asase so na wɔma wonya tenabea wɔ mo mu. Na Gad mma ne Ruben mma buaa sɛ, deɛ Awurade aka kyerɛ wɔn koa no, saa ara na yɛbɛyɔ. Yɛn deɛ, yɛbɛmia adi Awurade anim atwam akɔ Kana asase so, na yɛn agyapadeɛ a yɛnya Yordan agya ha no atena yɛn hɔ. Ɛna Mose de Amorifoɔ hene Sihon ahennie ne Basan hene Og ahennie asase no ne n'ahyia mu nkuro
asase no so nkura atwa hia nyinaa ma Gad ma ne Ruben ma ne Yosef ba Manase abusuakuo fa. Na Gad ma no kyekere Dibon ne Atarot ne Aroa ne Atrot Sofan ne Yase ne Yobeha ne Bet Nimra ne Bet Haran nkura watoto ho afasuo ne nwamuo. Na Ruben ma no kyekere Hesbon ne Eliali ne Kiriataim ne Nebo ne Ba-miona din no sachra ne Sibma. Na watoto nkura wakyekere ye no din. Na Manase ba Makir masim ko Gilead kofai. Na opamo Amorifo a wowo ho no. Na Mose de Gilead ma Manase ba Makir na otena mu. Na Manase ba Yar simu kofa won atenaye no. Na ofre no Yar atenaye. Na Noba simu kofa Kenat ne ehon kuruwa. Na odini din Noba toy. Numeri TWI. Jainom ne akwana Israel fo twa hebra Mose ne Aaron di wanim de won free Misraim asase so no. Sade won dom ahodo no te. Mose twere fa ko a wotu free ye ne akwan a otwaye. Sade Awurade hye no no. Na yenom ne won akwantuo mu asoye free fa ko a otutu free ye no. Bosomi a edikai no mu wotu free Ramesses. Bosomi a edikai no da tosudunum. Twam no achi ade achen ye na Israel fo de ahosape kese free koye wo Misri fo nyina anim. Na Misri fo resie wo makan a Awurade kunkum wo mu no nyina. Na wo na nyame no nso Awurade bu wo aten. Na Israel fo no tu free Ramesses ko kire nsraban Sukot. Na wo tu free Sukot ko kire nsraban Etam a ewo nsenoa. Na wo tu free Etam dane ba Pihahrot a ewo Baasefon anim. Na wo kire nsraban Migdol anim. Na otu free Hahrot anim kucha eponoko esreso. Na wonante Etam sreso nansa kwan kwa kire nsraban Mara. Na otu free Mara ba Elim. Na Elim nana nsuo aniwa dumienu ne nkyesua adioson wo. Na wakire ho nsraban. Na otu free Elim kwa kire nsraban epokoko ano. Na otu free epokoko ano kwa kire nsraban Sin sreso. Na otu free Sin sreso kwa kire nsraban Dofka. Na otu free Dofka kwa kire nsraban Alus. Na otu free Alus kwa kire nsraban Refidim. Na ho na oman no enya nsuo anom. Na otu free Refidim kwa kire nsraban Sinai sreso. Na otu free Sinai sreso kwa kire nsraban Kibrot Hatawa. Na otu free Kibrot Hatawa kwa kire nsraban Haserot. Na otu free Haserot kwa kire nsraban Ritma. Na otu free Ritma kwa kire nsraban Rimon Peres. Na otu free Rimon Peres kwa kire nsraban Libna. Na otu free Libna kwa kire nsraban Risa. Na otu free Risa kwa kire nsraban Kehelata. Na otu free Kehelata kwa kire nsraban Sefa Beposo. Na otu free Sefa Beposo kwa kire nsraban Harada. Na otu free Harada kwa kire nsraban Makhelot. Na otu free Makhelot kwa kire nsraban Tahat. Na otu free Tahat kwa kire nsraban Tara. Na otu free Tara kwa kire nsraban Mitka. Na otu free Mitka kwa kire nsraban Hasmona. Na otu free Hasmona kwa kire nsraban Moserot. Na otu free Moserot kwa kire nsraban Beni Yakan. Na otu free Beni Yakan kwa kire nsraban Ho Hagidgad. Na otu free Ho Hagidgad kwa kire nsraban Yodbata. Na otu free Yodbata kwa kire nsraban Abrona. Na otu free Abrona kwa kire nsraban Esion Geba. Na otu free Esion Geba kwa kire nsraban Sin sreso ene Kades. Na otu free Kades kwa kire nsraban Ho bepo ho Edom asasiano. Na osofo Aaron froko Ho bepo so. Sadie Awurade hye no no ko wu wo ho. Israel fo Misrim asase so free afia etoso aduanan so. Bosomi a etoso num no da edikan. Na Aaron wu Ho bepo so no. Na wadi mfinhia ohaduonu miensa. Na Canaan hene Arada oti Canaan asase no na afo fam te se Israel fo no reba. Na otu free Ho bepo ho ko kire nsraban Salmona. Na otu free Salmona ko kire nsraban Punon. Na otu free Punon ko kire nsraban Obot. Na otu free Obot ko kire nsraban Iye Abarim. Moab sieso. Na otu free Iyim ko kire nsraban Dibon Gad. Na otu free Dibon Gad ko kire nsraban Amon Diblatim. Na otu free Amon Diblatim ko kire nsraban Abarim meposo.
Nebo ntentensoɔ. Na ɔte firi Abarim mmepɔ so kɔkyeree nsraban Moab mpaprɛ so. Jordan fa ɛbɛn Yeriko no. Na wɔkyeree Jordan ho nsraban firi Bet Yesimot kosii Abel Sitim Moab mpaprɛ so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Moab mpaprɛ so. Jordan fa ɛbɛn Yeriko no sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ mutwa Jordan kɔ Kanaan asase so a, ɛneɛ mompam asase no so tefoɔ nyinaa emfiri mo anim, na monsɛe wɔn aboɔ ahoni nyinaa, na wɔn ahoni a wɔaguo no monsɛe ne nyinaa, na monsɛe wɔn sorɔnsorɔmmea nyinaa, na momfa asase no ntena so, na mo na mede asase no mama mo sɛ munni soɔ, na momfa tontobɔ so nkyɛ asase no mu ma mo busuakuo no. Abusuakuo a ɛso no, moma ne kyɛfa nso, na deɛ esua no, moma ne kyɛfa nsua. Deɛ obiara tonto bɛbɔ no, ɛhɔ na ɛnyɛ ne deɛ. Monyegye mo kyɛfa sɛdeɛ mo agya no busuakuo tie. Na sɛ moampam asase no so tefoɔ ɛmfiri mo anim a, ɛneɛ wɔn mu wɔn a mobɛgya wɔn no bɛdane mo aniwa mu nkasɛɛ ne mo mfe mu nunsini. Na wɔhiahia mo ho asase a mote soɔ no so. Na sɛdeɛ misusuw sɛ mɛyɛ wɔn no, saa ara na mɛyɛ mo. Numeri 34. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no mmara na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru Kanaan asase no so a, yɛn ne asase a ɛbɛyɛ mo agyapadeɛ, Kanaan asase no, sɛdeɛ na hyɛ tie. Mo anaafo fam nkyɛn firi Sin srɛ so Edom nkyɛn mu, na mo anaafo fam hyɛ no mfiri nkyene po awieyɛ wɔ apueyɛ. Na mo hyɛ no mmra akra bimafrɔyɛ anaafo fam, na ɛntwa mo nkɔ Sin, na ɛmfiri hɔ nkɔ Kades Barnea anaafo fam, na ɛmfiri hɔ nkɔ Hasar Adar ntwa mo nkɔfa Asmon, na ɛhyɛ no nkontom firi Asmon nkɔ Misraim subonhwa no mu, na ano nkɔpem po no ano. Na atɔyɛ fam hye no deɛ, ɛpo kɛse a ɛda hɔ ma mo no na ɛnyɛ ɛhye, ɛno na ɛnyɛ mo atɔyɛ fam hye, na yɛnyɛ mo atifi fam hye. Momfiri po kɛse no ano mfa mo ani nkari hɔ bepɔ, na momfiri hɔ bepɔ ho nkari deɛ ɔfa kɔ Hamat, na ɛhye no ano nkɔpem Sedad, na ɛhye no mfiri hɔ nkɔ Sifron, na ano nkɔpem Hasar Enan. Yei na ɛnyɛ mo atifi fam hye. Na monkari ɛpoyɛ fam hye emfiri Hasar Enan nkɔ Sifam, na ɛhye no mfiri Sifam nsane nkɔ Ribla ɛpoyɛ, na ɛhye no nsane ara nkɔpem Kineret po no nso noa ɛpoyɛ, na ɛhye no nsane nkɔduru Yordan no ano nkɔpem nkyene po ano. Yei ne mo asase no, sɛdeɛ ɛho ahye tie. Na Mose hyɛ Israelfoɔ no sɛ, yɛn ni asase a momfa ntontobɔ so nkyɛmu ni so a Awurade ahyɛ sɛ wɔmfa ma musuakuo nkron ne fa no. Na Ruben ma busuakuo sɛdeɛ wɔn mpani mfie tie, ne Gad ma busuakuo sɛdeɛ wɔn mpani mfie tie, ne Manase abusuakuo fa no anya wɔn kyɛfa. Musuakuo mmienu ne fa no anya wɔn kyɛfa Yeriko, Yordan agya, anim fam ne apueyɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, mmarima a ɔnkyɛ asase no ma mo no din nie: ɔsɔfo Eliasa ne Numba Yosua. Na munyiyi musuakuo nyinaa mu mapɔn ma maako maako na wɔnkyɛ asase no mu. Mmarima no din nie: Yuda abusuakuo mu, Yefune ba Kaleb; Simeon abusuakuo mu, Amihud ba Samuel; Benyamin abusuakuo mu, Keslon ba Elidad; Dan abusuakuo mu bapɔn ma, Yogle ba Buki; Yosef ma no deɛ, Manase ma abusuakuo mu bapɔn ma, Efod ba Haniel; Efraim ma abusuakuo mu bapɔn ma, Seftan ba Kemuel; Sebulon ma abusuakuo mu bapɔn ma, Panak ba Elisafan; Isaka ma abusuakuo mu bapɔn ma, Asan ba Paltel; Asel ma abusuakuo mu bapɔn ma, Selome ba Ahihud; Naftali ma abusuakuo mu bapɔn ma, Amihud ba Pedahel. Yeinom ne wɔn a Awurade hyɛɛ wɔn sɛ wɔnkyɛ Kanaan asase ma Israelfoɔ no. Numeri 35.
Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose wɔ Moab mpaprɛ so Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na wɔmfa wɔn agyapade a wɔanya no mu nkuro bi mma Lewifoɔ no na ɔntena mu. Na nkuro no ho fitisase nso momfa ma Lewifoɔ. Na nkuro no nyɛ wɔn tenabea. Na ɛho fitisase no ni da hɔ ma wɔn anantwie, ne wɔn nyɛmmoa, ne wɔn mmoa nyinaa. Na nkuro no ho fitisase a mode bɛma Lewifoɔ no mfiri kuro no fasuo akyi ɛnkɔ basafa apem twa ho nhyia. Na monsusu kuro no akyi apuoyɛ fam basafa mpinu, ne anaafo fam basafa mpinu, ne atɔyɛ fam basafa mpinu, ne atifi fam basafa mpinu. Na kuro no nantem, yɛn ne nkuro no ho fitisase a ɛnyɛ wɔn dea. Na nkuro a mode ma Lewifoɔ no nyɛ dwanekɔbea nkuro 6 a mode bɛma sɛ nipakumfoɔ nwane nkɔ hɔ. Na momfa nkuro 42 mpae so. Nkuro a mode bɛma Lewifoɔ no nyinaa enye nkuro 49 ne ɛho fitisase. Na nkuro a mogye firi Israelfoɔ no agyapade mu ma no, wɔn a wɔn deɛ dɔɔso no, wɔn hɔ na monyi pii, na wɔn a wɔn deɛ sua no, monyi wɔn hɔ kakraa bi. Obiara sɛdeɛ n'agyapade a wɔanya no dodoɔ tie no na ɔmfa no nkuro no bi mma Lewifoɔ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ mutwa Yordan kɔ Kanaan asase so a, munyiyi nkuro a ɛfata na ɛnyɛ dwanekɔbea nkuro ma mo. Na onipakumfo a ne nsa apa obi ho no adwane akɔ hɔ. Na nkuro no nyɛ dwanekɔbea ma mo mfiri ɔretɔfoɔ nsam. Na onipakumfo no agu kosi sɛ obegyina asafo anim na wabu no ate ansa. Na nkuro a mobɛyie no nyɛ mo dwanekɔbea nkuro 6. Munyi nkuro 3 ma Yordan agya, na munyi nkuro 3 nso ma Kanaan asase so. Ɛnyɛ dwanekɔbea nkuro, na nkuro 6 yi nyɛ dwanekɔbea ma Israelfoɔ ne ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrɛni a ɔte wɔn mu. Na obiara a ne nsa apa onipa bi ho no adwane akɔ hɔ. Na sɛ obi de dadeɛ bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Na sɛ obi kura ɔbo a ebetumi akum onipa de bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Anaasɛ wokura dua a ebetumi akum onipa de bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Mogya ho retɔfoɔ na wɔnkum owudini no. Ɔto no a wɔnku no. Na sɛ ɔtane so na ɔwɔ no, anaasɛ ɔboa pa to biribi bɔ no ma no wu, anaasɛ nitan so na ɔde ne nsa bɔ no ma no wu a, kum na wɔnkum deɛ ɔbɔɔ no no, ɔyɛ owudini. Mogya ho retɔfoɔ, sɛ ɔto owudini no a ɔnku no. Na sɛ obi wɔ obi mpofirim na ɛnyɛ nitan so, anaasɛ ɔto adeɛ biara na ɛbɔ no na wɔammoa pa, anaasɛ wɔnhu obi na ɔde ɔboɔ bi a etumi kum onipa bɔ no ma no wu, na ɔnyɛ ne tamfo, nso wɔmpɛ no bɔne bi a, ɛnneɛ asafo no nyina saa ahyɛdeɛ yi so mu onipakumfoɔ no ne mogya ho retɔfoɔ no ntam atɛn. Na asafo no nyi onipakumfoɔ no mfiri mogya ho retɔfoɔ no nsam. Na asafo no mfa no nsane nkɔ ne dwanekɔbea kuro a odwane kɔɔ mu no mu. Na ɔnkɔtena ho nkɔsi sɛ ɔsɔfopanyin a wasra no sra ngo kronkron no bɛwuo. Na sɛ onipakumfoɔ no firi adi tra ne dwanekɔbea kuro a odwane kɔɔ mu no hyeɛ so, na mogya ho retɔfoɔ no kɔto no ne dwanekɔbea kuro no hyeɛ akyi, na mogya ho retɔfoɔ no kɔkum onipakumfoɔ no a, wɔnni mogya ho fɔ. Na nka ɛsɛ sɛ wɔtena ne dwanekɔbea kuro no kɔsi sɛ ɔsɔfopanyin no bɛwuo. Na ɔsɔfopanyin no wuo akyiri no, onipakumfoɔ no asane aba asase a ɛyɛ n'agyapadeɛ no so bio. Na yɛnyɛ atemmu ahyɛdeɛ ma mo, mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, mo tenabea nyinaa mu. Obiara a okum obi no, adansefoɔ anum asɛm so na ɔmfa nkum onipakumfoɔ no. Na ɔdanseni biako nni adanseɛ ntia ɔkra biara ma no mu. Enso monyi owudini a wodi fɔ sɛ wɔkum onipa bi no hɔ biribiara ɛmfa nye no nkwa, na mmom kum na wɔnku no. Na monyi agyedeɛ nso nsi ne dwanekɔbea kuro no dwanekorɔ no anam, ɛma no nsane metena asase no so kosi sɛ ɔsɔfoɔ no bɛwuo. Na monyɔ saa ngu asase a mote soɔ no ho fi, ɛfiri sɛ mogya no ara na egu asase no ho fi, na ɔrentumi mfa biribiara mpata ama asase no. Mogya a wɔhwie agu soɔ no nti, gye deɛ ɔka a mogya guiɛ no ara ne mogya. Na mungu asase a mote soɔ
na me nso meti mu no ho fi. Na me ne Awurade a meti Israelfo mu no. Numeri tiedi asensia. Na Gilead Makelba Manase ba mma busuakuo mu mpanimfie so atitre a wofiri Yosef mma musua mu no ba bekasa Mose ne mapomma no Israelfo mpanimfie so atitre no anim na wose Awurade ahye Mira sɛ wɔmfa ntontobɔ so nkyɛ asase no ma Israelfo na woni so. Na Mira nyaa Awurade anum mmara sɛ wɔmfa yenua Selofehad agyapadeɛ mma ne mama. Na sɛ wɔkɔyɛ Israelfo musuakuo mu mmabiire no mu a, ɛneɛ wɔn agyapadeɛ no befiri yɛn agyanom agyapadeɛ mu. Na wɔde akɔka abusuakuo ko a wakɔyɛ wɔn dea no agyapadeɛ ho. Na afiri yɛn tonto kyɛfa no mu. Na sɛ eduru Israelfo ahosɛpɛ afahyɛ afe so a, wɔde wɔn agyapadeɛ no bɛka abusuakuo a wakɔyɛ wɔn dea no agyapadeɛ ho. Na wayi wɔn agyapadeɛ afiri yɛn agyanom abusuakuo agyapadeɛ mu. Na Mose nam Awurade asɛm so hyɛ Israelfo no sɛ, deɛ Yosef ma abusuakuo aka yi tene. Yɛne deɛ Awurade ahyɛ wɔ Selofehad mama no ho. Obiara osusu sɛ wɔyɛ no, wɔnware no. Nanso wɔn agyanom abusuakuo mu abusua bi mu nko na wɔnwareɛ. Na Israelfo agyapadeɛ amfiri abusuakuo bi mu ankɔ abusuakuo bi mu. Na Israelfo no mfemfam wɔn agyanom abusuakuo agyapadeɛ ho. Na ɔbabaa biara a onya agyapadeɛ Israelfo musuakuo mu no, nyɛ obi a ofiri n'agya abusuakuo mu abusua bi mu yire. Na Israelfo no nya wɔn agyanom agyapadeɛ ni so. Na agyapadeɛ bi amfiri abusuakuo bi mu ankɔ abusuakuo foforo mu. Na Israelfo musuakuo no mfemfam wɔn agyapadeɛ ho. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, Sara na Selofehad mama no yɔɔyɛ. Na Mala, Tesa, ne Hogla, ne Milka, ne Noa, Selofehad mama no wareware wɔn agya nuanom mma. Na wɔwareware wɔn a wofiri Yosef ba Manase mma musua mu. Na wɔn agyapadeɛ no kaa wɔn agya abusuakuo no mu. Yeinom ne mmaransɛm ne atemudi a Awurade nam Mose so hyɛ Israelfo wɔ Moab mpaprɛ so Jordan fa a ɛbɛn Yeriko no.